ena Oforisuo Aboagye me ye omega ye ena baton no kura ya ye de ekwa akowie enya asem ketwa ewo dwumadie we so Timothy no sum sa precious seek the kingdom of God first and nothing shall be added unto you. Yen hwe Awurade ene ne tene kane na dia ka nyina da wo de beka ye ho ewo dwumadie we so enya asem ketwa kura dwumadie we so omra samonka sa ena the nations anka of Alumba wagina adwa wo ne yire mame yeboa akua ahwama bronya wo ya abrewatia ene ne ho edodo no kakra eno nti ene ontumi entenenka yesra krupo twedi apoba se yadom se na yaresa honhom ne nsa no ofanka no na ne ho ento no kra enya asem ketu akra producers ye no mo edi djuma kwanta bisa Isaac yenya kwanta so twemani na so kwa ena yebegina kokko search Fletcher wo ye producer won so ebo djuma investigative journalist no ne na basobode a onyaye no yeso okọ achichichi ekohwehwe nsemu anya asem keto akra na yekọ MC a ososo a Kevin woyata na Kevin erwo ho na gosuni abrante no Azuka wo nyina aka ho na eson omanda roma na social media applications Facebook YouTube no yedi atwaguo enso ewo so eno ti subscribe se afufuro hwebi wontie bi emfa free ho na wukọ Sompa TV so a ekọ bagasi simprimu bema oni David wadawroma ene edi atwaguo ewo Sompa TV no so enya asem ketu akra kofro bofo mpa bema asuketu a meyi pebre na Osei Aboagye Oforisuo ni ntin Oforisuo mene fontum pa katachie srebia bonchina na atwetwe kodi awu atwam yansa ne akosa me na meti adwam na me Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so enya asem ketu akra kansa pia wose kampian yekọ akoyanim omna samo bibia boko de Oforisuo be manyanko padaro ya no wamia so mamia misro mamia na no akura berew mamia eni na asogbi nti bone bi anim wate je de mahu ekwan na meba meira ekwan de meba de bi amira amira meira amia na zina studio no na ye so ewefa mayira wiase hu na bibia betima sesa wo wiase oh yeah ha sesa se no ye bompanifo abaso se ba ne si ana cheche ye kama ye tiefo mo hwe na mo hu se ababa bia heaven mo akwana nyumo se heaven am wo right now me boy enu kwa one boy ai family me wa heaven am wo right now Oforisuo eboko ahaye na ye nche tiefo ni ahwefo mo hwe ne megidi ye se o mafie na ya tie sim so de no na ye kono ene so Nyankopon aye nsenkyerene wato nsupa so wato nsupa so senso de wa wanya bi na se okwa bisa e wo bro no so ko nsuo na to atopa enti ene nso titi obi eka na titi zu obi kire ene Asem Mpe Nipa e obi ka na ewiase no Oforisuo du mebi ho no mo a ye wotie bia no Oforisuo no wafa because of him the entire make wa grow him the entire make sa arewo na grow ba ofia yen pepere ho na wo se kokoko se Fletcher ya bo na ba so se oye wadane akoma utuko wiem ko akire me bo otententu okọ ba bi bogos na de bia insu insu wasa de bia wo chia obi ho enti okọ okromo ni nti wan ba ma okromo wanfa ba ma dafo ewo bogoso na me hwe nipa o ubonse kokosa chia wo bia na yoba etu oti wiase oni mema namfo yese no namwa na cheso onchia mema dabi yese no namwa sabe mpraduasa mema fraw kokosa chi kokosa yehu se wabecha fidie so ana so oba yeso akoto fufu wa discover baby akoya asema obeka se obabi afufu ni wo ye na mbusa se ye e wo kwan be so wo twetwa fufu nso mo fe na mse ha Ose munoma ye omo munoma ne kokosa chi dia probode wasa dia duru ha enti wo ko so na ai kwantabisa so ka no de opepa na no na kwantabisa asem bi okoka mi tu kana bidi zao cheso foso oju awon obo yina nanka mumie no ko no mo dia freso anya asem ketwa enti yanko ya nim
Then she's angry with Yaboko. Radia idea. Or the Quancha Catramada would do Moji dear Fusan, Yakasa, in Shira, and any in Kennedy. The transition, see your correct, no sooner there, Radiasia, Mama Bravo, Sadana, Dana, EBF, to Musutimi for the bedroom, Medianeso. No, because I say, just say, what just so, bedroom, dear, must be a copy dear cheap. Oh, yeah. And I'll tell more candy later, Mecca. I just say, if I'm of Remia. In a more physique. And I'm baby, I'm corner. I just said, no, because I don't know that some of it can. It's a good you are drunk up. If the eventual will be a senior contractor coffee job, one of my many hotels, and Chelma. Yamaya Doma, next week. Go so my hand now, to that. Okay, now go so for you, Yako. Want to throw more who read, you have a banner by Yamana FA. If it is a man and comfort 20, young Kajam. Meko na oto me de masas na. Kosomansa. Meko. Wo kwa phantom from no. Wo de o pese wo nya asase strategy na me de ma. Nso e no. So no. Na o de ntuma twa wasene. Na mfifire etew. No mo se ma. No mo so wabre. Anza na mo saka wai. Wanya nsa de awbo. Kevin, mo fra Kevin atama me. Ya ka kire ya tiefo nyina efiri na wotwe ana ye wo so ame no. Se wadawuruma de omo pɛ yebetumi ayama wo mu ama dwumedie ayebɛyɛ krabɛhwɛ ɛno ti ebranda bia no yevne apostle Kwame Kwaten efiti ase na enya asɛm ketoa na ɔka kyerɛ me sɛ na wotwetwa mu no okodi dwuma bi ɛwɔ nkran nyɛ sɛ wasan ɔne yi enenam na ukuada bia no dwumadi ayɛde bɛbrɛw ɛyɛ ɔbrayɔko ukuada bia ayo brayo ko abrabom nsem na yebeka eno ene yebefa afutuo di afrim na yede atenetene abrabo no anya asem ketoa edabra yawada bia etese ene no Ghana nwumu a eye Ghanaian music no na yebeyi ebi na yabo ne bowi a emu nsem no yabobo ho na aye kama ene ye futiase ye ne Nana Kwame Ampadu na eba abeche futusem no anya asem ketoa yeyi asom na yentie enwemu a yede ebrewo no efiri ho kɔ no panel members bebam na ye bia homa no enso de ama yetiefo na enwemu a yebebo no omso akire omo adwene eno ti eda yawoda bia no eye Ghana enwum na yebebo na yede futusem na ba se mo ne be ya adwena se wo hwɛ tete nwum no na wo de be compare enede no a tete de no ewo bi ka ekire amanfo ewo afutusem mu eno ti no yekwai na yenti Nana Kwame Ampadu wo se wo bra no ya futusem no yede ebeyi afri anwumwem Nana Kwame Ampadu wo se obra ene de wankasa wabo na enei wo nyini oba beyi akonma
ɛno ɛne yɛ asɛm kɛseɛ paa ɛnyɛ asɛm ketewa Nana Kwame Ampadu ɛna yɛkɔtie no the nation's anchor. Ya me kwa amfa konya we na me ame bra ba ko UK. I friend no wura kwabra. O UK Breford. UK Breford. Na ono ane ba odi 2 years me ba. Odi nana adwoa amponsa sewa agemai. Odi 2 years. Mesre wadi nhira dia ma abofra yi. Abusua ba ko me ba pa chiri ma me ensa na ne ba ne wono. Nti mesre nhira dia ma me be na masre nya me se ontre na shi. Omani yamanko yi mfama no na afi ade bi a obahwere na barabom no anampanimfo bi ahwere no awurade enyema no na ontimi enye kese pa ya kwa wiase wo brai de ya brabo na ahometi ye so wo bobra na wusa ya ne mu ode ya ne mu jo ya na ofisa sa na tie e kai si so abeti wani ne onima se kom de me se aduan ni be pia firi he se be pia firi he you don't care enso tomire bi na aduan ne so ba ne yesebu na papa de so chenwa ne no so ya wo se ase papa wanyini nti na yesiesie ne saa digebetumi a na nka manyini bi afo ye mfato se wunyina wo nkonsuo wo be ye mfato wunyina wo fufuo wo be ye mfato wunyina nhuru gukom na afo wo percent ko nyini nim na meto ko na mom se wo si nyini kwa so na responsibility bi be kan wa bra bon wa afo de wo ka kire obi se akora na wo de na hu koto ani a wosi aba mpaniye na fom mpaniye ya asem di baba nyum a watu nyanyum wasa na udie mu a na so di mu nsem na chi a wo bebere kan na wo awrehuo so bebere di na wo sun bebere nsusu e basa ye na esebe ye gyanom nti ase no na nka ye benya na nka wiase adana no mo ti ase na nka ye tesane ya ye tia na nka ye enjoy o mo nsa no nyuma ne o makọ homa ne bi ne yatima ko akoye nim we be a board this time no so obeye panyina na ya ahomte obeye panyina asudi e beda wo so no enka ne awusa no odadam free se dan ka beso se light bay enya wo case but ube nyini wi awusa saade we nyina aka abrabo ho e ma akokọ wanim enti mpani ye na fom ye be gina we so dia ka che ye gya no ma adi kan kro wona awuo wona da so wonkwa olumanfo ewo fie na no me kan me se ma wo a anka ni de de mama me ne papa anka na me de ne ye less but se ebi ko wani woti ahomatisu kakra utopala nsuo kakra uhe pains kakra ewom tama wo fili se wa bere obeso oje wa home no no so kan ne ho na wo korokoro na wo se papa fu atwa kwan na mama fu atwa kwan de ni de bi a wo mo no e wo se wotum because o ma ya adwuma eti me hunu obi enei wanyini afa saade we nyina mu na odaso ne mama wo problem ana one ne nka odaso ne papa wo problem ana one ne nka ode be ye bi susu ne nana bi abra wonim wiase asetena wa be fam hunu ne yete kakra se ni pakra na medwene ne hu mienu firi se empaniye na fom empaniye na se wunyi na abrabo anko wi a ye de be ye susu empaniye na se efie anane a ye de suman ye esusu so na akọji bibia be fie ho na ma ho kira ba na wunya pagya nso na wo ye yie nso empaniye kuro na mu ye de etimodin susu se de wasi anya sika ne wo mwa wo bia bi ho nipa no so adonso e bi aso bi su na nso bi so de empaniye de apana bodum ne ka se ye di akire be ye ni suo bebere ntino ye de ne nyum na be ya futu ni aka akire ho se enafom tu ya bofra na wo susu wo hia panyina susu no bu no na nya nhira bi so aye panyini na nso so a wa wo be fam tu nim ne yete ye tuma ko akoya nim ya no okay omna samwa ya ya be chia tifo ni ahwe for second time mama chia me amena na pram so hene na me chia enua no mo abrochi America mem ene wo mo a ye de agu wo mo so a omunya ba be Nyankopon kan wo mo Donald Trump mo nto mo kura na kwa be so no papa no so ye na dwuma o hihie ni kru nti ya mo bibia woni pepa ye de agu ni so se Nyankopon pe ba be mfa ne che na obra ye ko a ye kan na brabo no wa no se wo ba no anye bibi wo fi a wo ba be pede nti na ma ni pe dwane nti ya tiefo ni ahwefo kojo space mo ne friends Nigeria original Nigeria mo yedim se bebe e ko bia ofo na ye nkrofo a mo dwatande egu
sebe omo ye LPM odi for somewhere na di otogwe ha makeke kitima no mo ne wo mo Dr. Dank nim ne ade baby ekobia no omo san ni o ye bo mo abaso omo ye ade ma na ye fe pa ndi ye bo mo abaso sa ya na futu sem no obra ne wara ye musa se na kwa mempadu wati ana watwa wa wo fi a wuti me wo hwe me se nwom no wutie mu nsem ne ya wati ana se watwa obra ne wara wati ana se watwa wanka sa check ho we ene nkwankwa no anyum we ana program me nko adem dedicate man nkwankwa no ofo ye tie be style be ne mfa ntwa bi da head cut style bia no be wiase a me man ntwa bi so ti ase dress bia no be wiase a ya nresi bi disco be na yanko afuom nso yakobi pa ba ni nyina atwa kore se sa abrabo na ne wa no nsam wom first we gina wona se yegu papa duan so na kwaku kan ye yi na akokọ ni kon ni ade gu papa so a ukohia obi a wonya na de aduan no soma so fanko ma papa no de akocha baadi ni wagi biare koda no because suku ni mu se ada na papa nkwa na yesum na megu no so ba no onim se papa se bedrum mebi no so papa ye gu no so kwa hwe adwendwon ti menwe kata cha oba ma na kai enye easy because so nyini du baabi a eno ma ba begu so no because that time no wo ya kwada no wonnim sa no ma bi se wo sister ba ensesa wo boa no wonua ba ensesa wo boa no ye ne asantema mu ana Ghana mamu ade yaw si ye wo beto Ghana mamu ha wo problem iti abrabo no ene wa no ansa na abrabo be ye wa no na wunye wo fa no mem abrabo ene wa ansa na abrabo be ye wa no yaw enu ti wo mo mabo mo bra na sabin preduasa omo tena omo nsa etobi so medru abonten sankrofo no mo seletu omo mabo bra because you be tell na why ya onye so easy yeti na ebedi ho adanse se duru mebi na boso meso na oje wakatu a hwa adwendwe esan beto so minimo bi a wotie bia ene mba ya adwen boso meso ye de kakra mawa hwa adwendwe beto so because sikane be kan wonsa obi so ti ba bi cheke se boso me aso of agipe me bra agipe at the same time no say ni pakura so no wo sa pe ba bi de wo ire no ma emom de o mo ye dai eti ato eti abrabo no enye ize ansa na abrabo ba ye wa no na wo ba ye wa na wo betwa no ana exam sa wo betwa no ya wo no afam tina na kwa mempadu ya na ya me ya sa papa fo wo manche ekwa bi so wo ko ba bi ti sa America no ma ye wo nkrofo bi a o ma bobo etinjo mo ni ade a o manyinyini ya o moda so tiase o na enso ye ne ga na ha sa legends we no eni kwasa nkasa anyum we no ye totwene enti wo tie mu nsem a o se abrabo ene wa no akoda bi wo ha watwe ne trouser ato no to watwa ne tirase se se oka bibia kire na enye yie ne se wo nyini ba ya sasa yi o ye bi da se o ma me ye aduan atwa tinapa na konkoro mu ko ho ebi twa me keke na mu ko ho enne ukutasika obetimi ato o ka se wo peten ko atu agu dokun so obetimi o na yaw brane wa because as kano uti bia to baby eti yam de make catch nipa da se ni bia wutie ene san nwuma ba wo mu no uti a o se abrabo se ne wa o first year ma chop money first we be the na da ma me no papa so first we ntwe school fees ba be du mra bi we be kwa ha dan e dan na na klambo de ye pen so acha na 2 years 2 years so ya jo foforo we be wani tia na 2 years so aso ansa na water bay light bay into wo be da na waje prot e na report ba bi a bet ma je prot no idu mra bi a be 600 million 1 billion na sika na ekuta wo no a be ka wonsa na wo tete no ya wo pesa abrabo ye kasa ne wa no e be de na ye wa
me to challenge ma wa wutie me ne wa wo hwɛ me sɛ nanam kwa me ampadu sɛ wonim sɛ na paniye woi anan kwara wo sɛ enya asam ketwa ɛno ti wote hɔ na sɛ wo bɔ bra na sɛ wo tie nwumi ne sɛ abrabɔ ɛne wa ɛyɛ big question to answer amam susuma utim nya wo de wo ya kwara susu twu trouser toto susu kachem sɛ makonya talibi designer wear we hwɛ obi ani bi tobo ebedu mrebi no atane kwa gonji mfanhye because expenses are dawson ye twa mpoa ɛna wo si so yɛ wafo ne yɛ keka sansem wo kyɛw nti abrabɔ ne wa no ɛyɛ exams kɛseɛ nti wo pɛsɛ wotwa wo se na kwa ampadu sɛ abrabɔ ɛne wa nti watie anase wotwa hwehwɛ wabrabɔ ne renwom no nti kyina se ne yɛ kom ne tie nwum no mu nsɛm sɛ abrabɔ ne wa no deɛ wo nya ne nkwalabrem no wo nyina Oforisuo wo nya ne saa ɛnyɛ so yie medase okay katacho bema kana simbi se eja kurum tano dumase na ni nua ma ne no anwa mo a ene se wo sesa wo mo ta wo mo ho ani kakrom betiama no na wawrewura ase na ka ho ene se ahye se nhye obedi na wapɛ makobi ata so tinasɛm a no ka nyina se hwɛ miminyina emu isi de mesi adi no nya asɛm keto ami amenu bi na me di so me ma obi a na me say di agu so nanso katacha obema so wonyini ye no ono akora no wo mo store ni anwa de bɛn na kontumi ni nanso so na nidie ayɛden orofo ene yesi wo bra ene wa na ene nkoda na aba no ne papa toma no ne maame toma no de ohia bia ye de ma no nanso so no ewiase apedapede no opese wonyini na obeye pani aha na yebusa se wo benyini wo beye pani pa na se wo benyini no ye pani bone na ewiase mo abrabo no so no se wonyini so a na beye badin o na asudie abeto so saa asudie ni mu na se wanhwe ye no anya asuahunu bi amfira asudie ni mu a eno ene be ma abrabo no ne bo ayo den no eno ntina na kwame ampadu nwomu a yekotie ye se obra ne wa no obra de no wa ne wa o se de obesi ayo ho no eno ene duru ba bia omanfo kora betumi abu empo ewo abrabom eno ti yaka chiro bibia se ya wada bia no ye futu sem no Ghana nwom ene ebefa na ye de afirim ye nkɔ homa so na ye ne ahwefo ye tiefo so enkonkonkoche enya asem keto akra obra ene wa nana kwa miampadu ene boye suahunu ye di efiri mu aba no ye nkɔ homa so na ye ne afrefo enso enkonkoche hello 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 what's up pizarro ni me do tickets pizarro bibia bako de mama ne so kakra wada wo ya ko adaro ma bibia bako na Oforisuo na cha no apanfo moye adwumaso na masa mama kwaba ya banya nyakopo wonhyira adwumaso se utu akoba bi no nya de da fom ti nyame nhyira adwuma na opanyin so a ode adwuma ba ya no nyakopo ontoro nkwam na Oforisuo na adwuma di a ode aba ya wada bia ode nyom ebeji jigweji tata no ade a ni pa boy obra ade a obra dinyi kan se Oforisuo tu ba bi no sa obra nyumi sabra ya mfana ya na be ma mo asma na tiame nkinke so nyankopɔ man da ifanda na ya na dise ye Oforisuo don se na ba fia sapon pentin ni be hye ogwo aduane so a sabra ya na de no obi na mena gusu fefefe don se timi buza se na de me aduane wo yi na ya na ya ntiasie eti we ni enyi yan se kutama mi no Oforisuo panyi wo mo no eduru ba bi na on so yakumesuma aduane so nya de bremia simple that na de na me so ya di na ni na ku baduane so ka tense abofra nya abotire na aduane ya di nyina no e digu ne kaso na Oforisuo duru ba bi ya ni pausu a nyema bi wa won tiase na so yakokɔ enum a yim se nyankopɔn obehira ye Oforisuo bizarre tickets makra no okay hello hello baby afrefre odi mame
Hello, Utimenka. That's why I'm also to Minkade. Meto Kaobapa, Unikomo. But when you made the mirror when I'm person Misukola was you. Oh, one day. Oh, mirror, what I'm and Papa Granny wants to view. Oh, and you made a home mirror who, oh, Manesukakra. mirror was a man you could have a drew say, I'm in sending mammy papa. Oh, Oh, and you might after my commas, mammy, and you may cry mirror who may hope you. Oh, Yamish, I'm what? oh, Osei Aboagye. Hello. Hello. Baby, I'm free with you, Papa. Hello, Utimenka. Hello? Baby, I'm free with you. Hello. Hello? Hello. Hello. The dean better than the service you are assigned so. Yentio. You. Maybe I'm going to get a man of the and I made a mental strategy and I'm not strategy was Median. Ma a bloody and easy body heading at the pan and I'm between a black heading. More yet, nothing. I'm studying now. Okay. Hello. Hello. Tempo by your bonnet, then not on here, not at the back and we have a 6 days. The opera on the Walampa. Yes, some of some man away to the one bar of time. There was Yamia one, my Brabono on the Walla. That's it. Okay. Hello. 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 Baby, I'm free with you, Katachi. Aja mi ma modima. Ajuma dase. Aja ya da papa. Me kasa fifi ata. Mm. Hey, aja, and then they can me read mu program ina. Ya kupon mi go jiri me. Esa ne say me hwe send dem program yi. Eti ekofia. Obra ene wa no. Ati na mati ache pa. Esa ne say eti mawani awu kula miensa. Many million in a machine said to see a black woman. He was a yes after the machine. Because you know now, because you never be an item in. Yeah, shimmy. It's to me. Fact. The thing about says, I know, and wow, the Mexican. I didn't come. The Mexican, then they are very conservative. The minimum like that. So the case of the move canoe. Almost one for margin. A bit of Bino, now so. I mean, you were not about a bed, I bet you will not. The Damasi. Okay. Hello. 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 Hello, Utimenka. But I'm a phone. Maneso kakrama me baby, I'm free with you. But some of the second we got Savi Gaboso. what? But Western no. Okay. Yentio. And then I met you with program. Okay. And then I met you. Okay. And then I met you with program. Okay. Yentio. Okay. Hello. Hello? Baby, I'm free with you. Hello? Utimenka, baby, I'm free with you. I can press it on about. Samates. Yentio. So, and the master. Yeah. Yeah, more than a yata. Wafana bari untiana mfamobla obei amo. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Kasa black odi na na blam lady. Hey. Na kwashe yin.
na problem Pamire na akọ he mete o kan che omuna samu atia ni tim ba ha. bia nko ba bia na se me na ayo service no ma yi ni nyani ye nko te ba bia No okay. Nana yenti o anwumre yi. nana me nko ba bia Ya ma muntie mu ho. Mo fra na mo atwe mu ho free TV set na no radio no ho. Ne yedi nkomo kama. Ebebo apa. Hello. Hey, Oforisuo bema. Ye. Anwumre die akra medodo Aboagye o. Mete mo kan che katachi. Unu ya bema azege donzigini. Aboagye tuka hope. No okay. Ya menshramu. Na anga mo pese. Mo me asensu. Anyomo no boy no. Someone kata biokra yenye fitu sempa efrim. Abrabo no Yesusana inusa ebete o. Nti yenamwa yetimeka se hey na bansman sazi nti yenana mo ni apomo ntini andi engo na ibini ni eti ase ade na nye bete na nkeda foma anko fai nti enuma mo boy no no akan se bebre ase pa na nishramu na enemo kafe na mensia ayebusu apo akagina amensa munsia na from da. Okay, hello. Hello. Baby afrefre udi katachi ma ne so kakra. Pacho ye frame kwaku mikasa football man. Kwaku yenti o. Madama pa me futu amode mai enyanyi ndei. Madama no asini da bia mungu suna musi afuta. Na the boys no like the family na share ho sa nta ma boys na mungu suna musi afuta ta de beya. Matu kade. Da matu. No okay, hello. Hello. Pani baby afrefre udi. Mbato mo kuko dia bonya. Yenti o. Me friend ni man. No okay. Me chalo mbana hoto me chano pa mafana na nyeja ni mungu zache. Me chama ono wa ben fono wa beja funya. Me baby e friend ka. Eno ma me ye dia na so de gome. Ati ma e dia na o de do no pe. No nkwane no amaga okoma. Tsunami wa ba da le kitabo senya mwa abrabo na nyeye nti obrano ko na ya futu Sompa ma ni pedio wa sasa na mase mungozo na mimi kese. No okay, hello last caller. nana di o me try tene sai Nana pamire na asa bai. ba ta me try tene sai Oh, nana yenti o. Menana nana nyami kira mu ate nyami kira mu maya de pa ba de mu de ni kusu da menana nyami kira mu Okay, nana pamire send the credit in the phone no hana adwene. Hello last caller. Hello. Baby afrefre udi obapa. Hello. What menka? Bato mekewanka. Yenti o. Bato mekasasi akra. Akra fa he. Ade. Ebi me nyanko ko ehira mo pa. Mama kai se mi ma ni ho. Na obra yo ko ampa. Me ra wa mi susa. Na me ehira mo no mama wode. Na mo ko so antri efusi. Iya fa ban stream na obra enye inti na me shira mo bebre na onye aboa poso mboa mo na muntumi ntina fidicate yeso entimi mboa ma ye entimi betimi share the stream na me shira mo emi kan na no amen
Amen. Ana ya do friend nyina besie na ye kan kyerem say yawa da bia. Ye de Ghana nyom sa na meka no edi afutu sem etu awosen tetefo no nyom no na ye beyi afutu sem edi afiri meda yawa da bia na eda wukura da eyo brayo kon edwumadie bia eno so ano odene papa mefu se wo bepe afiri se ya hyehye ne kama ye de brewo Ebrada bia Apostle Kwame Kwaten edi afutu sem a emu hwam papa enso edi bebra yetiefo ne ahwefo nyina enu ti koso a na efiri no nso ekoni no ndusuo no efiri adwoda kopim ni fiada so no Sompa Asem Mpe Nipa yen bre no enu titie na ti afutu sem na tetere wabrabo na wotetere wabrabo a ebema obetumi anyini abaye panipa ne wiase ne panyina so ubetumi enyebi mi otete tubafo me babo mentaba mu me namsoro me san enamfom yenko computer so dwadie emrazisia Abode tinema no tutu no oba mi ntini kura so wa ayo senior me ade adanke ba product ayama me ti de bia me na ma no mu no chef danke ba product we dank extra we wonu ma wa ho tutu ni na ebeja senior na misisi ni nso e misisi o ene o say what problem there senior o say dank proke okay so wonu dank proke okay sisi ya reni na ebeja sa we dey nyame shira mo njo ba ko danke ba tonic woni ma biyo mi npa na se na mtumi ndidi na mtumi danso mi nye bi no me no o chale me taibo papa sa sia na mfa to ke na so koko ya bi betana no so ma me je me ho enje me ja me na amugya nko a na afi ese fifi me to ntimi kwa amfa me to ntena se na so mi sia dan fight to ke aboa me pa yini na fi for ma yeti ma dem ho ne fifi ti asate tele boy ya Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adegede nkrato yi atu ebi ki aba ko se eze di nu prani abaya no a mani di mu ebi ni paso eye di en paso Don't be a woman, but you be nowhere. Pass a bomb, but you be nowhere. Run up and be a passway. I've been born so, but you been see for my minty. And I feel for one more. The way I feel one papi. Passway, passing see for my minty. And I feel for one more. The way I feel one papi. Passway, passway. Sim, one to money pa, 1 year feed watching, and Sese Apinfo, no Shannon so say, FDA, Aji Gadian Kratui, Atum, so Pedu it to a friend whom at 0533 770 490. Adi, oish. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who's a down complain with Sissini Cocoa? Epe and Chuakade. And you jack a sepan and neck. You could debrail. A yama money mema. And your cocoa Mississippi redrook a sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And my member Gina Brand. Na a yemay. Na. And you say I was to send me bravo here. Sweetie, baby, come on, mommy, I drama. What does ye? I ye chuma. It's a living testimony. Koneko Judy. What can't keep? Yeah, damn sorry. Obie to me. I just happened for. One woman for down for. Any the onion feed do me. FDA, Aji, Edwadi Nkratoi, Atum. My bro, which well, amazing edition. My work, my life. To myself, I was saying, my
ya wadubu achi wonyame akowa wofra food for thought adisi nyina wa wo ye wadwuma pani a wadu mpani fie so sa opese o ware oba na se bema afie project bi si wani so ya wo hwe wonyame ani mu kwan wo pese wutu kwan awon sem wana Liberty Conference February edition was my work my life yes and free David nom ediokron a trade rules another Deuteronomy 28 1 to 14 my work my life jumadi nyina beba so edame minida 22nd February Kumasi Jubilee Park anapanu sia pepepepepepe ajumtufo ni ye yamami Diana Hamilton yamami Cindy Thompson MOG Music Kwame Jedu the resident worshiper na edano omaini ya wadubu wachi ya ewiyebre onyamede Mustafa na tadi fe obejina obemma ne nsaso na propose prempa obuadu poko mu yenye ankopon wo cross obepona tabanu mu popo no betutuo na tutu popo edia popo wo bronsam na nyame ma ebedia Liberty Conference February edition. Oh glory hallelujah yeah eradicasa. Okay. Where you so pass Mpe Nipa, the Asantmane Ghana man nyina agye atum na ena asem wa ye de ebremu no abreko. Asem na abrahu na emu owrem. Asem na abrahu papa. Eduru baabi asede ensem no ya na esi ye no. Eduru baabi ya na akogya abrahu sem pa e de abre yen. Enya asem ketua. Enya asem ketua na dia di wo so we die abakuyen eya asem o eya asem kase na anwumre yo o maame no so hu ade eya asem o eya asem kase o na akoda so hu ade Trosam no kan you. Trono ewum. Osieja na kodai anani frani. De won hu adie. Adie ben fomso bone ben na waye. Na fomso a waye no eye ne na anana ja. Sede Nyankopon ani monyam bedade ntia. Akodai wo hu adie. Ne maami enhu adie. Eti na anwumre ye busa se Nyankopon ani monyam na edadi ya na eya abrehosem producer mi ade ne so mema wo mu eya me so mema wo mu ni nyina so oba pa bibia boko ye fra wo sei ama kwa atema firi hin na bae atimetim ma me dia ba na esie Yes, you say. Many flani and found me. Oh, our lias and I'm conya. Say na start about me, me. Me quite almost start me by penny me own so. Means to me. Until me quite na me sang the tosso me answer. To the tosso me answer na akulani woo me. Na minim. Ti me kwa baby asem me ya na enipa na ye mani su beble na mi kokuro mu koto ade ante esa na me pimpim nipa ante esa no mu di matem za de wani nya na wani aflana anti nipa e ba wu ti me ya me se sorry me pacho ti na sentence na na e ba na minim sese e de ani flana e de e blame nti mi kwa ba nti me ya me ko hwe fom e ma me hwe honu e ma me nti Tama me call hospital go na me call hospital. Ti me call no mo ka se o mi ko twa scan. Ti me ko twa scan de no se akra na wo me de me ko twa scan de no. Wan kan kire me se akra na de. Wo me yem. Nti na me ko twa ni so age se tam ne so ansa na akọ hospital tam ne so na akọ enti ayi na fa koma doctor na beti an. Ti me hu mo jansa na me ko ka kire sister bi oye store me kuma na me ka chen se me hu no se de bi ne me fa nko hospital na yi we de wo hu bi ayi sada ti me ko ye na doctor ni hu e wo tie na no se e maame Nyankopon do wo nke se wu na akura no ko twa na akura na wu wo yem wo ma nka na me se ne do twa me yi no wa mo mama ne se akura na wu nte ne me fa nko ayi animu ya ti me so na me moja na ma me hu ya nsan me ye de me de ba
ti me koda yi ho be 3 days ansa me ho chiri me pa me huna mane pa saa tam ni nyina na mani no enya yi saa saa tam de na hu ade pa twa saa tam na me hu ade nti ese ye na omo ye DNC krai ba mo si ebi aka omo ye DNC yi di aka no efiri mu ti fi wa o me hu ye ya me kun be fa me be afie no na efi wo mu ho no kakla no na afie de me hu to me a afie de me ko ba bia na afie de me nyanti ni asolefo ko nhia mu ti nhia mu na se kwa mu ka mu ameti ne ho na mani no afie de ese me hu nipa ebi nipa ade se nipa ne be me pa ansa na me hu nipa no ti nhia mu na se na mani no ekwa ende kura me hu hwi biem ekopim se me de ebe afie ti me de kokọ hospital sa abuna sama me ko no mo se start me ba ne so panyini no so me nso me hu nti me ko ho no me di ka akọ no mo de light na mo de hwe wani no e ma wo hu se wo hu ade no na sa ata na me wo mo yom se ana obi a wo hu light ne de e na wo so wani no wo hu na me se me nti me hu ade kro ti doctor ne hwe no ti de bi e start me ba panyini to nti na ama na ye de abasa no ti free ho no ne de chese no ayi nyina ye chese de mako agogo ho nyina me kunu de me ko ho pramso o de me ko ho nyina o de me ko enso so ma nya ayi ti me betena anti ba sama be ayi stadium na me be ma ne nyina ate ebusu afiem na ne ye wo ti yes ana me se ne minti mintra me ba me kuro matematim ta ebuom na me free na ma me ba me kuro mti ama ba sa na betena ha no ma ntiti mu ba me ne be ma no entem ena nkura ntina me ma no susua ketu ya se wanya ne ya no 2 years ena panyin nso no ono nso ebe obe 3 years and 4 years ena ntima ase ne me kunu na omote nkura ne yede efi me ncha na chese na omohwe no e wo stadium ho no ti me ba ha no de minnuam ena suso ntime ko ayo mo se black woman ti omo ya hwia enye yie biem jise nyankopon ebem nyankopon amemu dia nyankopon ne betimi aye nyankopon anye dia doctor dia wontimi nya ho hwe biem nti eduro na me ko de ma me edigugu so nti eba sa na manim nyina eya na manim ahonho no na manini ipru nsuo na tini nsuo nyankopon adom na tese mintimi me ko hospital me pe edakura me de ko hospital kura me se asitena ni se de won fa dru bia mu so se me mfa bibia mu so wani no efura ya na wadi fie sai me patro satana me wo 30 se me patro me wo 37 se wo ma yesai me mienu school ntina na ama ene panyini no wantimi panyini no hu ade patro ko school se wo form 2 o form 2 nteketuai ana nko no nso nya na ni yale ya nko no nso se wo pieces ti ama na ni yale ni ntini se wo no nso ntimi nko squad adi wo tifia ayema tete ani mayi a chese mi hu de meye papa nso aduma a wo ye da enko yi mezi aduma e na wo ye to wo no nso anya o mo anko a enye yi o mu ni di nyame no o mo na te de mi nso meti mi nim na nam na te e wo atimetim hanu eti ekoba asanu a ufri stadium ebese ko atimetim trebu mu no be ma no wabehwew ana wugya wachidi ekura pacho ne ye kasa e wo phone so na nkopese me sa eye de esa betana be bia no nti ama ma nko no wo pe empanimfo asofo mo mobile na me ka se be bia etine de minti mi ne ho ye busefi nti minti mi ye de entena ho bia mu nti anko wo pa o mieska onye de onko ha dan na nka na me ne nkura ne ntena sata mo so wo si munye nti eno ena di ntiti mu e ba ye ntem Mame na tamu anu kunu abusu afi ho no no mo ha wa adwene anase wani fira ya no akiri na no mo di wani me patro na metwo no de na mani nya me ya ne de na omo ha adwene ma se ba ku bi na no no ese wo ye yi kakra no na eso ya no woni me ntokwa ne eyi nsoso no na me mfa enye nti mani fira ne ba sa na me se mani wo ho kola me hunu ade me hunu de me ye de
me fam e wo ho nti mani na ehuna de biem dia me de betena wo de na miam de be abetena ma busua fiem na e wo de me wa menim se wo eye miam eyi nti odiem ta me diem nti na ma me ye de o so din de say ama kwatima pacha ama wo ko suku duru he na wo sua adwuma so duru he pacha school de PY ena me ja manye menya yesa school de na mani ji ho na be ma me ko wale no awo Christia village ho no o yesa odi mi wo ye o ka kire me se odi mi ko school ane sika no ye dem odi ma ya ko twire din na nso ye ko sa o ye se de bi mi class wo boa me ma me kula mi ko school na me ye ya mi nyini kula me ka se minim no enyo no na wo mi ntim minim nti e ba sente amament mi ayede anko school sa ata me ma me nso ne nko yie e ma no nti school de ma nko bi ti sa no adwuma nso ment mi ansua etibo ena na mi sua na mde wo me ma ne mienu ena na mi sua ti na ka yo bia na ko ni gi school pacha school de na ma ni gi ho pa nso ma nya ayi abuafo bia ma na afa na anko ama sesi e no se eba se oboko ba bia ho na de woko pacha ma ko ba bia ji se ni nua mo na ye ka achire ona ese onu kwa na de me ba ha osu wo kofie asa maka no to on de wo kwa ba ana wo ye ona me kwa ba bia onu na so mi me kwa asole ona so mi ba bia me ko bia onya ma ye de na bia me ko hospital wa aguna sama akula me nko ana na me ye de na me nua boy say de wo kwa SS onu na de me ko hospital eso ono wo kwa SS ntim oni eyi teme nko a me ko hospital wa aguna sama me maye de me be flow car wa Timetim junction te de mi sika ma na me kodu aguna ho ana masele se me se mo fa me ko si aguna sama asama ka me ko hospital na obi ebusa me se ada ntu ni obi a obeso mo sa ata na me manya me ne maame na maame ni ha me ne me na na abiwa ani me nua mo na na wa ha se to mo ni ko school sa me ni nya obi enye na ese me yen kakra nka nto obi hu me a na aja wa so me mu simpa acho me siro so me mu no wa so me mu no wode me ko saa ana me de nam ti me ma me ko fa ye ka achiri ba ye di ana me ko ba bia efie de me pa acho me ana me ye mi bibia efie de me ana me ye bibia na me pia bonten ana e den ma me ndi abonten de me pie na obi anso me mu a me nko ami ntimi pie me ko acho de no obi anso mu a me nko ami ntimi nko ni fie de me ana me bibia maduane me nooma bibia me ana me ja me ana me so me amitimi e bibia wo fie abontere na me pia edi e ma no bi nka me ho de na me nko amitimi enko oba pa ekoba asa no wanka se wo hu se enuma bi ahaw ama wo hu wiase bi pacha han duru ba bia wo breti me bo ho ana pacha pa duru ba bia me breti me ho ena asole a me ko na nyankopon ena ama akekere me nwe efi se ba afoforo na me su pa ba afoforo obi akọ aduma na ka me nkwa me ofia me hyede ma me su sa bitimi kusa me se blade ade yeah na Asem Mpe my mo ka kire Kevin ewurade di masem ma me wiase tamani onyisa anwom ne to so ma me Asem wiase tamani mo sa anwom no ma me sisi a Asem eti free won ukunu no de wona ne ntem ate kora oh na me ka fra nyame be wat pacha mate otimi sakra wiem no otimi de no tie ne tasu ti obi ani dia o se nyame ye ma wate ene me ho afo me wura o papa ya no di for some prayer council center kwatwetwen komo anya asem wani interview kura ka yenye bio ne so me wura ho papa free see fiti ndwuma ya se free Sompa so amemba no enne ye da me wura ho ye mami ya hu na ni fremu o da bi o ya hu na ni frem ade be ni siye na ne babbe ma no so ani afura koda yi ko suku aba koda no ba ya na ni afura I don't need the strengthener my dream ho amentias ye na nyi eno tia no di for Sompa prayer council center twetwen komo sima bi so embra se
mo ka kire Kevin e wi ase time ni na ye mo sa anyo no ansana ye ne akoda na twetwe nkomo ababa we ya hu na ni frem ne ba no so ya hu na ni frem ye de ba Asem Mpe ni entobi kura beka na anwumere se ntinye Nyankopon ni ho ana meka sani ani mu se de misi kan ye no wose agye akoda ya hu na ni frem ana ya hu na ni frem Chiro no beka cho se de Nyankopon ni mo nyam be de dia ene nti ababa we ni ne be ni frem nti Nyankopon ni mo nyam na de dia na Okay, Odifo Samba Prayer Council Center ewo menhia ahemboboa no Ejaba Family House ho na Odifo Sofopani Odini Juma eni pass Odifo aboa wo mu ewo Kumase Mountain so eni wiase afa na nyina no enya asem ketwa na Odifo Samuel de metumi adi ne ho adanse na ne ho adanse die no ono na yetamgyinafo emakuru twedi amponi adasa se ye kanipa mwa paade na ye ka akwankyere papa udi Odifo Samuel firimu a Ghana mem ni wiase nyina enye yi panipa mema mo akwaba Obenyi ya jo so dada we ni ye mia so na mia mia so sefi fanyini bi beto ofiri ni sabi ni kura kitu mu beto ade na ja obaye no obon henki ne pofo no da inti kuta na bag na odi kiato pisi edi na otobo de ne bayire kakra papa kaza o men kaza nyo men ka de meto no se debi se abomu no nka de oto se abomu bia o sin kuntumire no se mi meto kuntumire wa o he mafu awansan na egu wi kwati bitum so na de minya kwa de panyin no obayo o wi ko wura TV store o hwehwe mu anu panyin ka de oto de bi e ma ko school se mu a kuma so ma akromfo yasimi nto TV tere na ni efe na mu chie ni mu se de bi ni TV a was David mu pe magu yasimi mu ni bia me ko be foforo akutu bi sabre na TV bia mai na wo what ka de wase o ma nto bia ma na wo ko ka ni na se de wase ameme mi aso no me mi bi su sa de nti won se bi si ni kutu ka ni na keto so pati anka mo to tumpa se na na dia sabre no kwan na wo ne na anka wo ka se so sumpa TV na efe eno so na asem de wo so nti monton ka di masem mame itu so monton sumpa TV mame na nga oka bibia anko nti ase Jesus sumpa na me be ya meetie mu ni de se wunya dava papa na wo ka ka wetim ka graphic same on from opportunity na wo wunya dava wonya na o twu kuizi o hensa mampokra o de wo kotum na me be meetie na bibia ko so mo ya de ahanso de bibia sebe ya me firi hanu Jesus mu de principal na soja fo se wonko me ade na betwe firi ha o mu ye nipa boni papa na nka ha ye se nka ka kire mentem na nka mbeda ha nra na we wasimini ha na munyina mbako jesa na wotwe se ne na me firi ha Odifo Samuel aso ye te say ahoboko na ese baby apomdin papa wono imisa ni panza wo hote sei Odifo Samuel eho sede eho ti huru ne enura mekofa ho amanfo a se enima ha wonum na de ma me da wo masense mo ya suti afide se bi nipa ni ba wonum ho so kan na o kan ni penti no mo hwe de ye wo mu no a wa na obetumi nikaba visa nipa yasesa bi wo hwe obusuam de aye wo fa no ne nuanum bia entena ho na akoda no a teacher ni san kwala na wotwe moto no wotwa de odi kan to na de obitu ni nsu na wo se ekwadwo wo se mabu na wusu wo se wo boroba ibidrum nsu ntimi nsu ato na se wo hwe wo fa no se bi obusuam na nimdia na wo ho na wetim na wo yafa ha na wedi daga temu a eno signa bi kire wo se bo ho bra tutumika na ko ba bi ye na bode hu si afre ne kokko pe na asi ne prokwam enti won so ohwe wo fa no niam bi am fa mu di wu ya na a kire wo se wo de ayen so de tumirika na abekọ ba bia emwa Jesus Odifo Samuel Ejaba Family House na wonim de message bi o de ma me nura ma mu ze papa ne hu
wɔsɛ ke na obi kɔware a na wɔ sirisiri ɛyɛ sɛ wɔkɔware na onim de tɛ kyerɛ a wɔn odi fo samuel na yɛwie ne yɛbɛto bɛdina yɛsɛ yɛto bɛdina saa wale wɔsɛ nkɔdaa ne bebree sɛsɛ wɔn asɛ koro no sɛbi nsa no basabasa ne nubɔne no ɔmo no ma ɔmo ntimi nyaeɛ no wɔsɛ nti wofiri sɛ yɛwɔ no a sɛ n'ataade yɛ fi ne ho yɛ fi bosome nnan onware wɔaburo so akora na otimi wiare wɔanyini onware nti ke ɛyɛ asɛm papa sɛ baabi yɛto bɛdin no ɛhɔ na nneɛma no nyina firi odipo samuel sɛ wobɛnya nka wobɛto bɛdina nkɛbra ɛbɛka bɛɛbo some no na waba na wasisi kwae no ama wo na yɛhwɛ no akora no wɔanumunyam ɔwɔ daakye a wobɛto din no din deɛ wobɛto na sɛ bɛyɔ na wode din no bɛyɛ adwuma ma aba mfasoɔ no hɔ ne asɛm no ɛhɔ ɛne asɛm no nti odipo samuel sɛ saa bɛdim tuo pii no a yɛtoɔ no deɛ wode no ɛto no ɛyɛ sɛ wɔba no wɔka kyerɛ wo sɛ ɛbɛboa afei yɛbɛto din no wɔnom ɛbɛbɛ bie no ɛbɛgye ato yɛn nsa so akora ho ɔforo ne ti tadwa anim tadwa wɔsɛ hɔ ne asɛm no ɔhwɛ n'anim biara na ɔka asɛm bi akyɛ no wonhunu ade korɔ akora no bɛsu anadwo a ɔbɛnyini no na ayɛ nsɛm pii nti ne odifo samuel sɛ woto bɛdini na ɛbɛka wosate sɛ wohyɛ da no abra ne fa akora no picture bra na ɔnkyerɛ ɔkwae bi akwankyerɛ gya ɔkyerɛ ɔkwa no ketewa bi na afei biribi ɛpɛ sɛ ba no ho bi akwa no asi dada nti sɛ wakyerɛ mu amia mu sɛ nkurɔfoɔ a ɛbɔ koro no wɔno ɔkɔ ne abirim no ebire bi yɛ pam nkurɔfoɔ wonim yɛkyee no yɛantimi ankyɛ no mpo ɔto adeɛ ntotwene yɛkɔhwɛ mu na yɛpɛ ebunu ne kyɛle a awe ɛna hɛ pɔrɔti no mu na ɛyɛ asɛm papa sɛ wɔafo nyina kɔ akoro no bɔ ɛkɔ wura birigyi sika kɛseɛ wafa pɛ ebunu hyɛ pɔrɔti mu ɛna wafa kyɛle ɛto awe yɛbɛsɛw na yɛayɛ wo biribi te sɛ wote kurom wosii kurom mu a bakrakye bra wonim baabi nsa papa wɔ ne akɔkyɛ ne atɔ bi amoa nom nso akɔda yɛto ne dini tadwaa kama nti sɛ nneɛma ɛkɔ so nyinaa no menem ɛna nka menyem mebɛwɔ yɛbɛtom bɛdin yɛbɛwɔ ame aka ho a nka mɛbɛ odifo sama wɔ agya ba family house na ahyɛhyɛ no anyɛ yie a ɛsoro nyɛ yie nti na mpanyimfoɔ sɛ wonwono kɛntɛn na sɛ fam ne ba mu a wonwini nkɔduro soro no na abam foundation na anyɛ yie a ɛda bi a bɛsi asusu bia mframa bɔ ɛbɛdwere gu nti menyim paa deɛ a sɛ ne wa meyahunu sɛ foundation ne hia nti wobɛnyem wobɛwadeɛ wobɛnyem wobɛto wobɛdini ne biribi a ɛsɔ so mbrɛdifo samuel akwanya sei na abɛda hɔ menyɛ ne dɛn te saa ban deɛ wobɛwo menim ɔbaa bi a wawo a nkɔdaa no nyinaa ayɛ basaa na sɛ yɛsɛ abusua no fa no yɛanom de saa fa no ayɛ wɔn ho yie wɔ sunsum nti abusua no nyinaa bom ɛnso ne bi wotupu akwantum bi yɛ nnwuma pɛ nti mosi yɛ ayie bi anaasɛ biribi bɛ fie yɛ kama na mo fa no mo na motwe nkonya na ɛfa no ɛtɔ nsa ma mo no ne yɛteatea mo nti ɛnyɛ kwa sɛ abusua mu a ada ne fa sɛ yɛ ne kosua wo noa na wudi a ɛfa tim porɔ na wudi fa nti odifo samuel sɛ abrabɔ pɛ sɛ wobɔ bi atutum ne kabra no na ɛnyɛ kwa sɛ yɛbɔ yɛde ani kan bɔ bran deɛ wobɛyɛ mistake nti sɛ wotɔn nneɛma wobɛwale wotu kwan wokotu gala biribi a woyɛ biaa ɛserɛ sɛ brodifo sama wɔ agya ba family house ahemboboa no na ɛbɛhwɛ ɔhyɛ birim nte saa nipa ne ne fire yafunum abusua ne ne wɔ mu namfoɔ bi tim betim deɛ ho abɔ yɛ odifo nsama nka nim sɛ yɛ soma adamfoɔ bi so no be ni agoro na onyi information mmra ɛnyɛ odifo sama nka nim sɛ kɔwale bɛɛma kɔwale baa na wobɛ keep secret nyina anya wo yere ɛnyɛ wo kunu wo ka kyerɛ no ano de kɔ gye number yi na ɛfa bɔ bra na wo ba wobɛte deɛ yɛ kana sente saa ewiase bɛdi hwamɔ ama nso di ewiase hwamɔ number ni 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40
005519 Ejaba Family House efiri duada ekosi memenda de odi nipa ho adwuma nko a onya sori oba wa kyerɛ ya meet aduasan ko na duanan onya koyakɔ yi adwuma behwe o hyebirim na no oba bi ba ode ma pictures basics obi ai bi wa aburiche bi adwuma kɛse nso o sei o manya sika o masifia ma no hu fifie ne yemie no okotana ru kakra na okotana mu kakra na sɛ de bɛyɛ no mu nkɔtɔ amene mu nti odum picture ba uni queens bra behwe o hyebirim ne nyesa ne nyame bɔ yi nipa no na ba ɛna ɛkyerɛw saa akwankyerefo uba odi for somewhere baby pe bibia ama na kwesi ara odi ayem pa bo atachi e bibia yi no okay ozofo Oforisuo ya chia etifo ne ahwefo nyina se de opanyi dwam na di nkan aka no mo bo adwuma kese na nyame so nhira mo adwuma kese a mo bo no ha no na ompegya sompa ma no ko akiri Oforisuo na kedwam na kan sembi se ablabo no yetimi suma obi na baba be se wabro Judges chapter 16 Bible say mra Samson ekoduru sidog subohwem okodo oba bi wo ho na mra okodo oba no enam oba no so ma Samson ahwe ase e bai sa oba kroye mra Samson koto chacha ma enka chacha no be di kromofo no so oba kroye abedada Samson be gi chacha no anu mu aye de koma kromofo ema kromofo be kaaye ema Samson before ema ne tisi kronkunkum nipa koje sika betua chacha ne ka ye won krofo bi wo ho no ma ya so mo ba wa blabo mu ebi ya danfo ebi ye yere no ebi mu ye nuanom omu nyina ebe wa blabo mu nipa atwa ho ahia no enyo omu nyina na pen kanko na ebetimi ehunu se de wa ben me no oba so obeboa me anaso obeyima hwe ho no ma na e manhia ahemboboa no okay na yo di for some aso ye akwankyerejja no betimi a kyerɛw se enipa yi a wa ba wadwumom ho ye opeso no obeye adwuman obepagya wa anaso obebele wase oba na wa ba se wale no be ma na wa ba se wale no obepagya wa anaso obehwe wase entena se emma emfa wase ansa na watu anamo aba manhia ahemboboa no na no wo ma bi ba manhia obehia odi for Samuel na de wo mle se one ne manyina wo Nigeria na ne baba ko wo no hwe ne paa no oba bi aba ne ba na brabom na oba na ba no kreska dada na se oba ne beboa ne ba no se o meboa no no wo ma ne se wonim but obedu manhia ahemboboa no odi for Samuel man hu se oba na waba no efidie be ma na anye ni o wanti o na nnu ya ese tanka bi hye wo Nigeria be ma na ono hwe na busua no wa hye adane nso wo wa hye adane nso oba ye na odi for Samuel ka chen se oba na oba no nya ade a wode mwa bi e beba no o mu antie enne no papa no a hye adane nso enti ye wo akwan bi wo ho no ma se wo tu a wo hia se wo nya obi a obekere wo kwan Oforisuo da bia mo masem bia meka se abrabo na ebo no e we kwa miensa e fa so bo bla no e patapa agimi ene akwankyere patapa ene agimi o akwawe de wodi ne gimi ne patapa sa anya matimi ayi ama no se akwankyere so amade patapa agimi sa bekwa kowu eti akwankyere be kyerɛ se wo do patapa ne ugimi ne wura ha no ma wo betimi de ne mapa abo ablabo enti wafa patapa no wafa gimi no na so kwa no asa be si ABCD mo eble kumasi manhia ahemboboa no be hia odi for Samuel akwankyerejja o transifri adwuwada ekopem memenda eda kwasi ada onye adwuma anopa no nsia ne fa no atanasi o bra be hia no 101 ye won na omudi dwa a adwa no die enkoso wo ma bia no wo adum ha ya wo so oton ye fantuma wa ya entimi nkoso oba odi for Samuel se koton bidie okoto bidie ne waye yisi ya tam ya wonne na owo gold na so okotu ana adane ane enete nko a obeji akwankyere no ene osesa gold a ebro so ya odi ana yare ato no so edna kwakoto gi a doctor krasi yenyin kofi no ku oba manhia hembo no be shi odi for Samuel ene wanya na hoto eti ba bibiara awo no ohaw ne amane bi eda so Oforisuo ba wakwankyere enyina wo manhia ahemboboa no Ejaba Family House eho no odi for Samuel etena na konwa kesie mu na oye nkasesie ene akwankyere bra be hia no na wo soso enya ogye ene fa hodie ma ho
fa number no to jam. Okay. Yentie number no na nya number nya di nyina. Number is 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 ye chat 0578 40 55 19 Ejaba family house ehɔ ne jakɔkɔ na so a ɔmanfo bu fa so di adanse emu himfo aban mu mpanyimfo yesa ne nyame bɔ wɔn so ba obedi adanse bi no okay omna samosi ma mienu bi na ebre na ebe yo ohwe no man ye kali story pacho man already yaw ya me kwa no mba me church wo ise ma qualify you me ma we am open so oh ya ohwe no ma ye hu ne demu ane de ye ti ne demu ya me mom de na mom de me start radio ya me ba TV show me ba radio show ye can re wo Sompa me shia pa I think say we anya first we beto sutu anya asem keto na no na de bia na ye ka sha anuma ye kan obi atra ho ne background fa no kompai boda obi a wo mamu be de wo enkura ni nyina enkoyie but ne refi ne ho wonsam abona refie obi ta sori dem wo kanyam sam che na wo oda susum ni ya ba bi hu na ni achi me so obi wo aye wo no da ya wo no to ana nipa nsa na shebre o ka se ya obi ti wiase wo se bibia de wiase masa no ma ne nhyɛ wo mu se bibio wo de sumu nyame kawano tum sumu nyame so kawano tum ne moment pan emane piafi wano se bibia ni wiase hwɛ no ma ye hu ne de yete e wodan obi so sia so da mu da ɛso ne ma ye dan aye prom nti obiekuro kra na akokɔ kra nse enya wadwen se nipa da sani bia wo tro bia de ye kan bia mfa ne se ye nkwasasem ade bia ye ne asante mamu anase ye Ghana mamu a ade ye wo to nga na do nse gu ti ne wan enoma ha ade sunsun ye nipa no ofo so betena ho do nsa shoda mefam a wan hwe ye ampa obi apeba kwase agronso obi ampe so obawu bi enu ti na de bi odi fo se mo e ka che o se watu no wasi wo se wode ne yefu ato ho ya kom kire de ma bomodi tu na mo komanhia ajaba fie na busua fie oba koto odi fo se mo ho akwankire bi wo a wo kwa odi fo se mo betimi di amam na wanwe ya wo ko nyina na wadwe yo se ye mi ko ba bi mi aka chem se mi ntoto mreke ni millionaire de ademra na we de na kwankire ne ketua bi ada sampesa de ewe che se ko ba bi ne de ababo ni pu odi fo se mo se wa kire ne hiem wa kire ne nsam brabaja kwankire wa se wo ba hankachi fita no wonu de on ma obi na wankasa to wo de abra na be hwe de wiase esitie hwe nyankopon bo wiase no wade adum krofo bi o wo che eso obi ane na dum odi fasa mo de na dum ye se wono de akwankire asofufu akwa atwom akwaji akwankire wo no nti bomoden onka se jawa sorry because onu anka so kona sorry onti a sorry emmom wo se akwankire de wo de baba ho bra ene wabusua na o ma de tuanamon ye kan ha mesi Donald Trump no ma wo ye e wo hoyi mesi obiti aha de bia ji akwankire bompa ye ha aposifo anasa wa akọ adwuma mu ye chi wo bia empabo ne akwankire ti onde ne ma etiase yan so bia mu ti na meka cho se so blekro ka ne so akokokra enu ntofo so me ka kire se wo etu nga wo ya me papa eni mpabo eni akwankire ho agro na obekọ akwankire so odifo samwe bomode wa wutie me ye the number ne betuja last wo kira ko na papa na trase wo so ba to wanka chifbula wo to wanka chifba onu anka sankasa ba mu akwankire no wo si akwankire no de mam na odu fie na se wura fie because something be no ma bebre wura fie fa wo penye bomode frɛ no wo frɛ na onu abesa kire ya na ebi mu ba na me ko ese da bi wo de wo pɛ na ko wa hu akwankire no enti kon ho na wura fie bomode frɛ no na wo ko a o friend obama akwanche papa
Yamfa number tu. Yamfa man to you at the Febi Wati. Na number who here pa. Of course you and you did for someone come name the century be a bar. Maybe Abba Jones Socran and ma institution so in Nipa. Say got a munino, a soon sumu did moon. 2 Junes so good got a moon. Ubi to me Chiraquangele, Sefa, Besibico to get him. Say when you na Ukoyaquangeli, you now call Jones so gumi. You would have been you so much. In Shibi wa. Ufunsu kese na won nantim ehunu ketwa ze won nantim so won nantim wem na akobo we tra obu we ketwa ni nyina agese odifo Samuel ne betima kire wosa na nkekura wetim odi Oforisuo daye bebebe wo wiase wonko abeso daye na ye twitwa wonam ne yes de daw na ho anhwan daye bebebe wo wiase me so daye bi pa ma mo fa be fa me ko America metim ani nka me nyina nkran kwara metim nam ofenso mental nso am de ko nyina nso magya no minim se kire me kwa ko fadea enti ekuro ni nye enti braudifo Samuel ho na bom pa ndi sa ekuro betutu nanim pa na me ka kire no number ni ne 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 ne twa to 0578 40 55 19 Jaba Family House oho ne je na huru mpanyifo nyine di adanse bra be di adanse o na kokko wotesi abodi kokko pe na aporo yesi abebi bewu ana eso abebewu wanya 70 years aso ube me sense no adbajiwe na esa akokko okay yani odifo Samuel Prayer Center na ekotwentwen komo no ono ene akwankyere papa na nakwankyere mu ehye na kwankyere mu enam papa enu tie ko manhia hemboboa no ho ena jakokko no aso ye ewiase aye ba ye yama na huguru so brabona ye bo no yama na huguru so na da bia metaka o ama me ne wansa ye yade enipa benya ososo a na ye yade kuro ya enu ti yenko na yensa ne minwa ba ne minwa ba ma enkotwetwe nkomo we kura de me wo fa asene no ye akoda yawo na nifrem ana yawo na nifrem na suafo no ka kire se ejapei akoda ite yawo na nifrem bone be na wayo ana se ye ne na naja oso bi anye boni o ne mum se de be ya Nyankopon ni munyam be dadi enti na nyunwe de mi hu Nyankopon ni munyam na dadi ana ma menti yaka ewiase anigye pa eduru ba bia utimi ebwani timeje ho kakra da ipacho mikasa mu de me kampo bisa se me hwese menye yamfa yale na anwume na me hu se de wiase sitie na nne esum enko na eduru me ami hu se de na wiase esitie biem na ameto ana mewra ho to ana mewra ho a Nyankopon na mekaya na mewra acheche kakra isa me da bia mekase Nyankopon na mehwe Nyankopon ne mani da so ona obeti ya ye bibia Nyankopon ni ma me ye bibiara enye yiye Nyankopon na mehwe ni se won hu mi mobo se mfunso bi na me ye na ma ne abesu me bakitu yi so ama na anyine aso da ye se mi ba be me me ka je ya de we bi beti bia ye no aya sem with them how oba pa ususu se wani no yade na aba ana yesunsu mu asem da ji se Nyankopon na mi hu se mi hu se yesunsu efi se da mani fi mi hu sa ya lewe bi wo mabusu mi hu sa ya lewe bi wo mi hu sa ablewa na se da ni efra mi nkwa na mabusu yem sa di we ya to me ma me na me ye panyini mi ne ma me ba panyini
maame ma yɛyɛ nso me ne panyini ɛna saa yɛlewe yɛabɛto me a maa naa nyina nso da yɛ sɛ me ba ketewa nso ebi bɛba bɛyɛ no ama ne sukuu sɛ no ne me da adwene kɛseɛ me sɛ sukuu no ma nkɔ bi nti me bɔ mpɛɛ sɛ ma mmienu a Nyankopɔn de ɔmo akyɛ me no ɔmo bɛba bɛkɔ sukuu abɛnyina bɛyɛ panyini pa nipa titiriw bi ɛwɔ ɔman Ghana mu na saa yɛlewe yɛabɛbɔ me ba no na ayɛ ma tete ɛne me ɔhaw ne osu saa na medwina me sɛ Awurade Nyankopɔn da bɛn hu me bɛn mɔbɔ me bɛn de wɔ su a hu me mɔbɔ ma me na me bɛn na ne hu na de no ntimi saa nkɔ school ɛno de me mpaeɛ a esɔre a me bɔ sɛ Awurade hu me mɔbɔ Awurade Nyankopɔn hu me bɛn mɔbɔ sɛ bɔne bi na meyɛ na menim na aso me bɛn so a Nyankopɔn hu me mɔbɔ wo ka sɛ unsi so na unsi so sɛ bɔne bi na wayɛ na ususu sɛ wayɛ bɔne bi ana da me da mpatwɔ menim sɛ bi a maayɛ obi bɔne anaasɛ sɛ na mekokɔ ɔmo yɛ ɔmo sɛ ade ne yɛ sunsum adeɛ so mede kɔ hospital ɔmo sɛ glaucoma mani boa ne nyinaa ayɛ yi nti ɔmo de ɔmo yɛ hwee a ɛnyɛ yi ɔmo de ɛyi hwɛ a ɔmo nsɛmani na ayɛ deep part sɛ cap blue saa na ɔmo hu ɔntimi deɛ aduro na ɔmo de bɛma me ayɛ ɛyama yaw na ayɛ a mete no ɛbɛkɔ fam na sɛ ɔmo no bɛtumi ayɛ ɛyi deɛ ɔmo no agye sɛ menhwɛ me Nyankopɔn a ɔhata soro ɔno obɛtumi adeɛ nyinaa yɛ na ɔmo deɛ mani deɛ ɔmo yɛ ne hwee a ɛnyɛ yie te hospital fo nso ma yɛ ɔmo afam deɛ wi deɛ aka atɔ ogyefo Nyankopɔn ababa wa yɛ no atwetwe nkɔmmɔ yi yɛ anwo na ne frem na wonyini yɛ ne sum aduru no na kanso hɔ a nanso so ne ka akyiri bɛma so ani no afira akɔdaa di na wayɛ okɔ suku aba akɔdaa ba ya ono so enhu ade akɔdaa no ofi a na yɛm twɛn me yɛmpem so bi no yɛba yɛne akɔdaa no bɛtwetwe nkɔmmɔ ɛyɛ abrabɔ sɛ mo dɛm ane o emema yɛma fo 21st clinic yɛ sciatica expert ɔdɔfo sciatica no ha adwene na obetumi atu sciatica na se ha gye sɛ 21st clinic nkutu 21st clinic ba yɛ no am yɛhu yadeɛ bi se yɛfrɛ no sciatica eso sisi yɛ fasiri mu na kokom akosu na sintim yadeɛ ɛyɛ yie pa 21st clinic nko na deɛ bibiduru tu saa yadeɛ yase ɔse men kan kyerɛw sɛ yade bibire bia de free twinwa no kosu na ase obetu ase no de ama deku laboratory ne scan ne fidi ahogo p 21st clinic ne branches bia wo bi na oba kumase hapade a wone Sompa TV Sompa FM no na wo dankrom wo ehwa overseas ye ɛno kumase a ehwa overseas ose wo kɔ 21st clinic na wo kɔ Sompa TV Sompa FM one no na wo abrusan ba kom obo ase cancer quarters con junction obo 21st clinic ho enkransunya ne nkranza tachima 21st clinic o senye mini 0540311311 0540311311 or for yenhwe na ye risk na ye decoder no ana ye pan no na bibia enkonkan na say ye pese ye risk na yetumi enya news Sompa no dia enkwankwa no moma wo mu a omobobo pan no mam no omunim ho adwuma yi papa or for say wo pa akatua papa dia agese Sompa wo Sompa na benya akatua pa akatua pa ne say ye programs ahodo fira no pa bisi anwumere no bebie obenya akatua dia firim na say pese ye risk na edikuda no na yetumi enya news Sompa no dia moma kwankwa no yeman ebebo yi pa Sompa e akatua papa 3 ba center o de papa bia bagwa so etuko kwase 3 ko capsule school master orofo sa duro wi ano nam ano hye papa etuko kwase etu ase duku na se udware ohonam eye ohene koko no na edu nya sa uja anan koko na poma duro 3 ko capsule school master e na me kanfo na me dia ma ye ko kolinaka badani he ba misi he ba apidanke benya bia to 0546 107 0546107107 or for say see anu amene wo kasa no Sompa TV ne Sompa FM ne wo ahwan Sompa TV ene Sompa FM
enkane na ye wo soame na sesei no ya ba ehwa eno nti obi biada a wo pese ye di dwuma ede manu bia no ofara ni enkyere hwa 21st clinic abrosanim ofa ka also common pontin yensi wo 21st clinic anase Sompa TV ombesi usesi a ye ba ye ya bagi din wo hapa eno ankon ne fiti adwuma ase nenso so omanfo ya ye research wo hanugulugu omunim ni nipa enim nya asem ketwa Sompa TV Sompa FM ye be somo ni asomo Sompa ye be bo odwato de hu dawuru kama no anya so emfa so eno tibra me ni dwan e be boa pa Express Group ya kontusep ye mfa nkonkoda no ye kusua de ye kwe wala tu asa adwuma apesika ba wi abusuafo Express Group broni kro bai no ntimi emfa nko orofo akontusem de ni Express Group eni komo wo ahoma we so 0249 000448 0249 000448 Express Group na mekamfo na media ma Liberty Conference na said do obi mu wodofo adanse bia ekoso ema Liberty Conference na nya asem keto akora food for thought ene o man ne yadubuache ena kan bomu a wode Liberty Conference no ebrewo enye na ende da edikai enye de Liberty Conference ebrewo he ya ni mu adanse die no enya asem keto akora orofo de na adani konua edawo so ye ko Jubilee Park na Liberty Conference ye fie hunkohyem adano nyame beye nyame na ne maso beye ne ma amanyankopon animunyam adadin wo Jubilee Park wa bra ye ko Liberty Conference no Dana Hamilton CB Thompson emoji ere Kwame Jedu omde nyomto ebeji krupo twedi apota tama na so refri na hemwam no abeye ne nsankyere ne da memre de ye di anim ya 22nd February eno na ye ko Liberty Conference no near how ye dawi nyada ye di akwakoda krupo twedi apota come and be blessed, oh glory, hallelujah. Dank Natural Health Care Complex of Ahutofie no dank ba ye mfie du nan ne akire ni nanim wase da bia da onura ano ship papa ebibiduro so na akodank ya odi tu yade ase na omanfo dodo no a ekoho no omo ene se ahutofie ene mrane a wo sa dank ya no efrise wona wokoho nyina konya ahoto enuti ene ode ahoto ede ato dank Natural Health Care Complex patch number 2 ho ena dank edi ni juma dank Natural Health Care Complex orofo yenko yade ben ena rekodan dank ya ontumi entu ase emfama orofo ye bedank ne afom kwan a yemfre ewa homa wi so 0244017556 0244017556 ana 0266593330 0266593330 Dank Natural Health Care Complex and I make comfort na mede amawo Wabo Herbal and Medical Research Center. Medical culture research ni ehia no ye hwe ba bia yade ne wo no ye de aduru e de aka no e bibiduru so e Wabo Herbal Medical Research Center odi edi ne dwuma adoato adomanu one sofo maame edokro no na edi ehwe ni mu yekọ na yekotu ye yade ase orofo Wabo Herbal Medical Research Center no enfidi awo no miankasa mu wadansidi amakoho wahwe me kama utifie wo yedai ama me ne wanse yade enipa benya nsoso na ye yade kuru ya yekọ Wabo Herbal and Medical Research Center ni nkutu yade ase wode herbal bitters abegwa so enam sa yade etu ase sisi yade etu ase sa na prekese pada na obo ne de ba yu na wose eyimujawie anemia aduru sa na ye immune booster aduru pa kwamwa no akutia yade no onom prekese pada ni bia ho ebe yo tentententententen enya asem keto akra 0257472506 0257472506 Wabo Herbal and Medical Research Center na mekamfo na media ma paso paso bitters paso paso bitters sensa bi adro pa paso bitters na mekamfo na media ma aponto nya badi to nya yiyo ni na paso bitters orofo paso bitters no ye tia mesi ye adru no ensenkyereni a no enya asem keto akra oba wonfiti kom no enye papa sa no paso bitters duru ba bia bemma nkwamwa no a wode wo no enam enkoyie paso bitters
esa ye immune booster duro yen ko ne ko no paso ni bi hangover bi animu paso bitters baby e to za tu se nyina no e paso bitters e na me kanfo nam dia ma 1 tot 2 tot e opekura no ato na dia ko show fridge mi fa save wa ho baby e to nsa tu sa e wo kuma se mountain so e ne enkran nyina no ubenya paso bitters ni bi na also odi adi ujuma 0533 770490 0533 770490 paso bitters and I make comfort na media amount. Eya rahosemo. Eya rahosem pao. Yene na nasafo na ekotwetwe komo no. Kode onyini ye. Ade bemfom so na kode waye. Sene maame krampo na yade a. Akode eside na ne maame enso yade etime sane aba no so. Na yemusa se sa yade we eyensa yade etimi saya na asebusa no ano tene na nasafu ko suku aba ko dai ko suku ba ya safu etese ade adum no ye udi nyina yesen James Safu Bonsu uhume David uhume uhu ade kora unwade David tibabi a otinyina kane anto wani so aha yesay esum kabi enye tum kane ato wani so kakra onko utumi nante o fiana se hodi wonim ho dada ipia tisem me yesum yewo uhu se de o maame sitie uhu no yewo me nkola blem yewo nkola blem a wonante kakra ku school no uhu se o maame na ni ye ne ya na nasafo kasade eyedai na wani no ekoba asa se yamfa anwo yewo wana ne nkoda di agoro na hu wo mo na yedai ye ni se na mkosku ebo fahin ewo sobolo sobolo edi na kare ebe baba ya Rasmus Stadium na mkosku afi mkosku na mitim papa mo ni kosku na me ba mi na mo me ba ho ni kosku na afi ase badinu no abafum abafum san minamana Asem Mpe like minamkwana because school kana misika kulato fum kuna ebo enho ade semo ena eba san ni ka kire minana se you go school ya kira de kula me mu ni enti ya o me kanchim ticheni na membre ni se na me hu ni me ba ni mu so a metimu mu kiro bebu amehu bi mi hu bi mehu bi mi hu bi nti still na by miss me force di go school na mo class 3 and me de ko ya edru class 4 ka class 4 de ka e be first time de metim yakko by the nurse teacher ni bi ya o na teacher ni ye dey oba la ochira di ogubodi no sina ochiro na o check na wo wi ya no obo ono so ya ka kire no se sa tam no ye twira di ogubodi so na wunhu ana mcheche ntina mu na ebe ka chim teacher na be ni mu teacher ni no ba na o nchiro ya na obo nti ya ka kire ni se me ya nso so still na ase ono fan o ya Osei dia bewura board ni oso dia bewura board ni ai duru ba bia teacher fo bi nya no me a omunya firi nkoda we nsa enne Asem Mpe ahwe adwuma na yetimi ntra so bi mu because awre ho no da ma too much ewura dinya ko mentenyo ma bia si o
metin yo ma biase o ana kafra wate na ye kura de mpanifo no anya asanketo a ahwehweni wa na hyeminti a ya asem kete pa teacher ni sese wonhu dia be wura board nim ai jaba san ana mkache mina na school minti nkobio if say na teacher ni di wani ai into school mu hono abra na wonhu ande no na wa yonkofo ana mu di agoro no mu nim set sa na wani ti ana no mu nim bese na kachile school fun say your class was said no problem with me and son no nti eba ni san na mi jai school at lefi nti eche kakala be 2 years and now 1.5 frona minti kwa bontimbio achise yesu se wonhu ade kwa mwade kwa na ati suni fita no kura madimi na asaya wona minchile style ayo wona ho bemisi nti se kanyi wani na bia na ka kon do so besua de pa ai ya se bo ana ti se si apa no unya nyini de na ka de be pa na kana peso ye na abrabo ye da chimbete me ye da chi ka peso ye nanga mbese me yesini twani ka peso ye dai yesini twani ka peso twasini Asem. Disi ya ufi ya unye nipa no mudi agro. Mi ndi agro, mi debi amufi mi ndi agro. Tu wani da so bi said da chi mbe hu ade. Ai. Wani da so. Ai. Meme. Ebi a chi na ebeche. Asem. Obapa who ni da so bi said that you be hu ade okay jesi mo pese ye de na mamu Okay, Hana members in transit. Asem o dem wani o. Asem. Isu a wo dari mu no anya asem ketwa. Ka baabi aka ne no ka adwuma no ka yan ha ka etimi to aso. San se abofre woni ne maame o magya ni peso ya asem ketwa. Efiri so obi kura be ka se maame ne kura ne pu wayem fomso kura no a na sa asutwi bi aba no so a ka kola wi kura de kisi mu se nyakopo woni mamo the nation's anchor do say said that the mayor they say you be born ya be di ni wi asena we ni na mo no ye hu sa ma na ye bi na o hwe mfonso awaye ni ati akora we ya onye born bia ni hia se ya
ana edi we kan Bible verse bi e ka say no na ma mi su obi bisa say Awurade adan na bonefo ho akwan si onhie akontompo fo nipa bonefo asetre na me Awurade de nkeme de nka wonim me se me de nka manyamfo nso bi anka de makoma nyina me hwehwe wo Awurade nso me de abrabo himi hu no so bi ene akra na sem na ho na kusima me aya wo kan wa kan se edrubre bi se ya na ya bi se Awurade wan question se ye wo sa do ne tima mankofo bi atise na den Awurade ntim ento yensem anka we ofie bi aman ba beti nanka ohwe no anani na anko biem kroti magana ni giama na hu se wa pie ba bi a ofiri se nani ni ho kra ni wo ho ye ka se ya de fo de titrifo bi na etie Awurade asem so kan sanka ye topuna mayamfre ye nuano madefo yamfre one wo bie omuni akatua bia nemum yamfre mobrofo yi empache ne ani frafo cause omuni ayeye bia de maye na aye sangofo ne papa nanka no na Kristo hwehwe ba yawo yankonya no sa Awurade nyankopɔ hu yambo ya mani be fra yo nyame nkume kote ana onkume firi ase dame bomba me hia ne fra ne bia na me ka kire Kristo no we hwe mu bia bi efire ene media adwuma kakra be ye ni nipa susu fa ye ho na kine be da so le pa ne so ofalum ba ni afira ya woni nsema mati ni wiase ne nyame komu dida me ka kire Kristo se empo efra me nhihye se bibi we bibesi a ango nkum me be ma ana okumi fra charge for charge so na mani ehunu na pa se me da be so na me hunu han akora be so o kirem ne ohun na ni so nenzo kala be kura no de kire ubusan se ndu a rehye mu se beko waso won de wagidi ne mum che na beche eno na ka machiri kura ndi sa che no che de ayede itom le bi na to ani hwanya me wosoro da bi ameka che ni ba me se obi sisi wasisi ni bi na sasa mo nsam kura ne bawu nya ne ma nyina ne ni Kristo ya baba etu na no ni se bi se be ba na ope ba bi bo ne ho adwa na ama ne so a ndi ngano ya mfunzo tanzo otena asema we ba so no ye bu jaza nyame wawu ana won diase enso ka ne nkranhya na ba ese ne Awurade pe no ye tide ye nyina de hye wo nkran ni ese ne Awurade pe no ye na ma ka kire abrantie se o ma na bo nto ne yam ye de oba ebe ye ne ebetimi anye bia menim ayi ye ni da so ho he ba center o mu grara o so mo oduro ne nom ye mfa ngu ani so because o mu nchi mu je se ne ye de gu ani so ne moa operation moa edi ya beto mo nim no ma ye ni obetim na papa ye ode ne nkrata bi ba yi so no de ya ka so mo ntre number into yi ne ya fere papa ne so awe so no so betuma ye wi afa ho ama akra agina ne na so a na ya so beba wi asepa ne ye bere waduane ya wunnim ne ye de ye he beba wi asepa wo fata de ya sha wunnim atade ne kala ne ya kekam so obita wo so de pepa adwon so de ye de se wo ko nipa munnim ne ye hyewo wunnim se de besia wo kam wo nipa na akọ nanim se wo mu na se wo siri ne dirim wunnim baby a okose ogutia na de so anana de fidie wo ho na ekoyi wunim na zo de we na bi ase de a Kristo to me bia o ma ye hunu ne ye na ye komanto ye yem yesa ye mu bi no ye hunu ne yema bi se ana ye gidie ne ye ne yema bi ya to ape ya entimi nkwa akiri ka te ye kwa akiri a ha wo mtifie no be bi o ndi ye mfa nso ana ye nso mu nkra ze be ye aha o ma ba ne de o mu koma komanto ne yem nyame be kasa ama bia ba bi o mu susu ne nuru ho gra na Awurade apanya ne nsa yawo ayarosem pa na ne dawe no ani gini kire se akodem fom so be no me ho na me gina o ma me ani afura na ka akodai kura ne ma me se ka me be kwa na ke betume amintina na twotwo wuro na daachi bi wa beheme ano ne wo police kan na nim fura yo akogo footballer yi police kan boni gasi si na nim fura yo na no akoye ode mu achi ya okuma mpi ya owo abu akoyi says don't know what does them na nim fura akure wan ya mambi kura me ma wan kan ru 5 omna sama yo asemo yenche tifo ne hafo na ya no ma ha dwen de bia ka se onwe ya
utie nsɛm now de wani hu say ya yɛne ɛwɔ dɛm a de face problem. I think say fearful nso face problem na yɛde ne hu adeɛ wɔ ha na yɛba adwuma no ɛbɛkɔ awie a yɛbɛpɔn yɛne angye yɛde awerɛhoɔ na yɛbɛkɔ fie ɛba ne sɛ a wonte aseɛ ɔn sɛ naano ɔbaa yi akwadaa yi a ɔte ne shop ano ɛyɛ mobile money obi akɔ shoot na kɔ no kwa saa nipa na ɔbɛtena wiase saa ɛsɛ wanhwɛ a na okonya nyame kasetia dan na ɔsɛ adeɛ mu nyinaa ne mfa ase dama no yɛaduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a akwadaa yi anora akwadaa baa mehu na mestarte su no fi nora na akwadaa ne ka asɛm bi wɔsɛ yɛkɔ baabi a me maame mo ɔmo ntumi nka asɛm nti na mmea mɛkasa yaho ɔhwɛ akwadaa yi a yɛwɔ adeɛ bi wɔ wiase yɛde wowa yɛa na nyɛ ya sɛ yɛde wowa ɛna wowue nti na kasa bi wɔ yɛsɛ yɛfrɛ no ɔda akyiri yawo ɛyɛ ase wɔ yɛwɔ akyiri dɛ ebusaa ne sɛ akwadaa yi yɛde wo no ɔmaame sɛ yɛamfa awo no ifi ɔno maame no wɔsi na ohu nipa onim bɛrima ɔne ne teɛ ohu ne maame ohu ne mma yi batwerɛ baabi ɛkɔkaa no wɔsi wɔkɔ nhyiamu ase na n'anim ɛda yi ɛkɔdum yɛ sɛ bo wankɔ bosom so o ɔkɔtontom awurade ɔhɔ na maame yi ani kɔdum yɛ wɔyɛ maame yi ani mmienu nyinaa tɛtɛ esi ne mmienu nyinaa so but ɔka asɛm bi ɛnora ɛne nso ɔrepeat ɔse me koraa de m'ani afiri a ɛnyɛ hwee na mebɛn na mɛdwene ne ho ɔno koraa n'ani afiri a ɛyɛ asɛm papa ɛnso ɔse sɛ me m'ani afiri a ɛnyɛ hwee ne mmom mommoa me na mebɛn ɔfɔ so akora waduru sɛn kora ketekete ɔnyɛ alifra yare da bɛn ne wɔbɛnyini na wɔabɔ akɔkora na wɔnim deɛ dɛ na wie yɛ kora yɛ sɛn saa mmerɛ wɔfiti prɛko pɛhwɛ deɛ wie yɛ adu esum aduro no akora ka asɛm bi ɛna da asɛn ofo so wɔse n'ani ne bɛkɔ na kyɛ na bɛkyɛ akora de sɛ mehwɛ na o ofo so ahwɛ a edumre bi wɔ hɔ na wɔhwɛ ya wɔbɛka deɛ ni kwa sɛ wɔka ɛwɔ wiase ewiase no first na madafo bi ka sɛ me sɛ wiase asundue ni wiase ɔka me so wona asundue ni wiase ma o but afɛ na mate aseɛ ɔfɔ so asundue ni wiase ba kokora o akora pa deɛ ne wayɛ kwahu adeɛ pɛn yamfa ho no enti deɛ na akora wɔdwe ne wɔ ne tirim sɛ aname kora no adɛ na me hu adeɛ ɔyɛ akora deɛ na akora yɛ dwen ɔmaame a ɔbɛsɔ ne mu no ɔmaame nso na n'ani afrɛ ne nana ɛm sɛ maame ne maame ɛte anim ɔna ɛbɛtena no ɔno nso n'ase ɔno na ɛsoso mu o bɛrima yi ɔno ɔmo ba wɔte asɛm bi ɔmo sɛ wɔsi wɔ so wɔ okɔ fie abɔsɛn ti si ase yɛ pɔn program a na nifurafo mmienu etu kwan a so ɔmo nyina kɔhwɛ amenam ti maame ne ne ba yi saa mmerɛ yɛyɛ program yi abɔsɛn anadwo maame n'ase yɛ ɔka ne ho yi ɔno koraa nso de sɛbɛsɛbɛ mɛka ne sɛ ne sisi ne nan nyinaa nso nyɛ etu ɔmo asekyerɛ mu paa na ɛne sɛn na nneɛma wei na yɛbɛtena fidie so a yɛnsrɛ sika deɛ eduru mmebu a ɔfɔ so wɔnwe a ɔbɛsrɛ because ɔmo kasa yi wɔsi na niboa ne nwui ɔfɔ so yɛn nkɔte aduru mmerɛ kahabaya na nneɛma hyɛ nde bi a meka mesi yɛn yɛ hiafoɔ yi ɛna yare akɛseɛ ɛto yɛn wɔyɛ akora ketekete yɛsi deɛ holy heart asɛ deɛ ni na mmerɛ bi tamani ɛwɔ fie no ano ɛyɛ fɛn sɛ ɛyɛ soame kora bi ba hɔ nom ɔhome nsi so ɔne ne maame da ne maame so sei ɔhome nsi so akora hwɛ ne maame anim saa na wawoso ne ti small boy wɔte sɛ wei a na busa nsɛ adan na onim kasa te sɛ wei a ahyɛ da the way a mesi te mmiri de ahwɛ yɛ nye yie
Akwara akwara ebusa se die ti na wo kasa obusa na question wo su enka akwara nya nuta me se ohun awerewo ana wo te awerewo ase edi kwasa akwara nko te awerewo ase o kasa ye kanyina no die ti na akwara du ba bia wo kasa ne wo su wo te awerewo ase onya nuta me se nka pani dwen se pani timi dwen se enda me raho ko onya nui na ye besre enuanom ma kyerɛkyerɛfoɔ ne bi edwumre bi ade akora yi kan de bia me kase se buroni si fi ade akora bɛka no na wɔgidi ti aborɔfoɔ mo yɛ intelligent ti de akora yi kan wɔse ɔte akyire wɔ hu ɛne yi ni ba ni mu ɛne kora ste wɔ hu wɔ sɛ de bɛwura mu this a time a yɛbɛsrɛ obi wɔtwa ne hwɛ di me yɛ kuro yɛbɛsrɛ nipa bi mu sei ɛna sɛsɛ kie so mu na wo kakakaka yɛ de ayɛ kasa yɛ de ayɛ kasa obi sabro bi ti sika ho kanya woda ezo yɛ kan sɛ be prejudice yɛ bɛsɛ be kanya so fosuo ewiase no wa hwɛ abɛkasa nyɛ fɛ ɔhwɛ abɛkasa ewiase nyɛ fɛ na wa hwɛ so a kan so a deserve so kasa edenti obi abawiase di nkwasi asem saa komunipa eye no ma mfata de de na mewie kai hwe obi o hwe nipa ahodo nipa different nipa da san ye tima foro so na kokono oda so to didi mo no ko atimi request say mo mfa me girlfriend bre me akora ye musa za mo ne be na waye edume bi wa hwe yi a ofo so wa hwe aso da consider nanso bible kwa na say ade nyina ye fa se da ma Nemo ye kana saa de a na me no mienu a wutie ye ya wo hwɛ yɛn ɛde ne ye de aboa ɛwɔ kwa bi so me no ba bi se no ofosu ya na ma ɛyɛ ma homete ɛno mo ba ye ɛni mo ɛno mo tratra wa ntem sɛ papa yi ɛbɛyɛ ye ɛno mo kɔ hɔ improvement by na improvement na by no ɔmo ba ye sɛ no ma san de atekɔ na no ma bi wo hɔ no mo a ofosu ya na nyɛ kwa tina make catch ni bada san bi ati wiase bia se woto na de echu na didi na soro na wokoba susuma otirim nya wo de na nim de da wanim akweba ne ba ne waye obi a wahu ni maame anim pan wahu ni nwan mani pan ya mfa hu no etidie na akura yi eno na sa kwose na ubusa na akura je suma wosu because na wote ya da ne maame ka wose me mani na maame sebo no kura no na ne afira aya asam papa Osei mani de mahu se enye yi na mo me bai eta akwede na wadwen wani mu e wo wiase future enna ye tete wani kura mienu a wo kɔ bai enna se be yire no mu kura na se bi nyame ampata ebi no boto ma wo gya wo akɔ akwani mfie ye sei enti obedina saa no ma wem situation wem saa da ben odi benyini na nipa so wonfo se ka abibrem saa na saa bro kire ba bi anka akura yi anka na rewo eso bete na ye ne ha ekwa ba so na na padu nyum na oboye no obra na sam na ye ka na no akwa ba si we so etu ti wiase na se no ma we koso enaka na hanko na sabe wo no yirete na koso hwehwe we ma na me ampata wo don sa ba kekasa koso ya wani betena konwa ko ateso ni atamko the same thing as ano oba bi nso say ya obakọ eti se wo Ghana na unya sa no ma we ya ofosuo na ato no nyame o wa sabe prejudice he me ya sa akra tia na ekeka zemse na nso o ma wo ren wate wa o to se bu ni sika wani asa afra woni bibia ye woni dwuma bia di e wo wiase e de be de pa ben no ofosuo akra wo bedi ni wo wiase makasa ko ni kwasa ko hu aweho but o kasa dru baby o kasa dru baby no na dan ni su ana na se ko basa ya ma ye ra hu nyina ye te a ye ti ni su no ye wo o faase wo mani bi eti ya na atese ye se eti sade we bi na to wan ka ba ye dai ta krai se be ye nso twa ne nso so ye sre omo wo fie nso ano dey o fosu aye program and na ha ni wa ye program aye ato so mienu ni ye ja sam papa ne ye ra ho na ofosuo me kase ye ra ho pa he ye ho mo adwade afiri mu
ne yafa ne yahu sɛ wiase no wiase nyɛ fɛ fosuo wiase nyɛ fɛ bato ka no aka ne sɛ yɛnim sɛ ne ɛtie bia no na kwaku ka me da na mehwɛ ayi bi ɔmo nso ɛyɛ ne fra ho ayi bi saa na wo a wonim no aduro buaduro ɛtiɛhwɛ na nyame otimi yɛ deɛ ɔtimi yɛ bia because nyankopɔn deɛ yɛkae ka wokɔti na ɛnyɛ yie ofosuo home no ɔno a na ɛde maa yɛn yɛ kɔkɔti na yɛyɛ ne dɛn ɛti yɛsɛ deɛ aduro no yɛ mede ka mɛka no sɛ yɛsɛ nkwaboa no ɛnwui saa na ɔmaame ne ka ɛsɛ nkwaboa nwudeɛ na obi onim ho ani ho asɛm bi adeɛ yɛwɔ afidie so deɛ sɛbɛ afidie so kɔ akyire ofosuo ɛfa so a ne deɛ aka mfa ma awurade yɛhwɛ deɛ nyame bɛtumi ayɛ tietietia okay yɛbɛsrɛ yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ na yɛnturo challenge ɛma wɔ mu kura duru na nwumere so mo mɛhwɛ ne mo nkɔ saafo yi mu na ɛnɛ dɛm ma abrɛho na no ten maame ne yɛawo na nifire o ɛwɔ hɔ a no na nifire saa na ne ba no so yɛawo na nifire wo kɔ sukuu afei ne sika tɔ fam kora kɔ da si na wɔntumi kora mfa na abrɛho sɛm ɛwɔ mu ne sɛ no wɔte akyire enti ɛma ɔmo wɔke kora kɔ da wo hu blackboard no so ti yɛde ne ba animu no still now yɛma wɔke a ɔkyɛ ansa na wɔwie afei kɔ wiase a teacher ni ne sɛ wohu de awura blackboard nim madam sɛ ɛno te aduru baabi a yɛ na nipa bi yare ɔnte aseɛ aduru baabi a nipa bi kyɛ sɛ atikyerfoɔ no bi nhwɛ yie pɛ de akɔda yi kan firi sɛ nkɔda no mo ba sukuu no nyɛ wɔn nyinaa na yɛ nipa o ɛnyɛ wɔn nyinaa na yɛ nipa ɛno te yɛmmoa nipa wɔ abra wɔte aseɛ eti yɛboa nipa wɔ abra wɔte aseɛ deɛ yɛbɛsrɛ sɛ wɔn a wɔwɔ abiwiduro anaa aduro bi a yɛbɛtumi yɛ asa wɔn yadeɛ no wɔn nyɛ ne saa mfama yɛ so wɔn yɛ ne saa ɛbɛboa yie paa deɛ ne hyɛ sanka yaw nipa korɔ nkɛ yɛ advert kɛseɛ ma no sɛ betafrakyɛ asɛm a yɛka ne nei na akyina bi yɛbɛba na ɔmo baako pɛ mpo ani atumi ate a nipa korɔ no menyini sɛ nkɔ ɛbɔ advert wɔ baabi abi because ani yɛ yadeɛ a nka mɛka ne sɛ nyɛ ghanafoɔ yadeɛ adeɛ tu obi ɔyɛ mmɔbɔ wɔ asetena mu no nti wa bɛtumi ayɛ saa no nkɔ soro bɛboa baayɛ ame no mebusa sɛ yɛyɛ tumi bɛɛ adwuma akura tumi duru da bi na woni 1000 koraa da wobɔtom na ɔmo ntumi nkɔ adwuma ɛno na bi siɛ anke adɔfoɔ nkɔ yɛ mmoa aya we deɛ fa wɔ awo namba itu gya na nka ɔmo mpɛ chop mo ni mpo ɔmo bɛ sustain ne ne kyena ansa ne apona ne ɔwɔ ne dropping mpo kura ɔmo de bɛpia no kra deɛ wɔ ha yɛbɛfa saa aka ne mu yɛnya biribi kakra ma ɔmo nto akyira ɔmo kɔ ɔmo bɛnya biribi adi na menim sɛ akora yɛ asɛm aka no bɔbɔ obi obɛso seed wɔ ne brɛ mu biara we nya wɔ awo billions obi tifie hwɛ yɛ na bi aka ne 10 cedi onua bi wɔ akora we abrabɔ na menim sɛ nyame bɛyɛ biribi foforɔ de ama no we de me mfa sɛbe yɛ tiri mɔden yɛ mɔnyono nkɔ ho koraa wɔ na yɛ ntimi obi ɔte dɛm ma bi yɛ ntimi ewi agya yɛ ahwɛ kwan yɛ bɛfa so dropping do ma kɔn mo so kakra mo de bɛdum yɛ de ama mo sɛ bia ɛnɛ ne kyena ne deɛ mo fa mpensuo bi nom na mo fa nhwɛ ne nyame bɛfa yɛ so atoto ama doctor fo bi ayɛbɔ mo ti ya we de mɛsrɛ wa fa wa number yɛ nkɔ homa no so amra wo na yɛ kɔ homa no so a adɔfoɔ no a okay ɛbɛkyerɛ wo dɔn 0551931931 0551931931 0548931931 na mewura ho papa mewura ho 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello to me can. Hello.
Hello. Hello. Osei Aboagye. Yeah. Sompa bedida. Bedida bibi abakode. Oh, the other much changing level, new level. Nadia. The man's in crying in the house. I remember school fear and the mama me rap for papa. Nyamemwana one chapter and any my why? That will be anything because I'm so sad today for this English. Bye bye. Okay. Hello. Hello. What's America? Hello. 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 Yeah. Good evening. Good evening. Hello. The party friend bright make us see Accra. Mr. Mo phone number, mobile number and to so on from so. Mo phone number ni here. Mo phone so ne. Hello. Hello. Baje metonka. Hello. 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 Baby, I'm free with you. Baje me fix. Free. Hello. Hello. Yenti o mame. Baje me fix na redon. Yenti o. Tinai. Hello. Yenti o. Okay, and then the translation and then see around papa. You come over and it's man. You fa mumula no to so. That's right. Okay. Then the first time I come around. Okay, mo fa mumula no to so my 0345 404528. 0345 404528. Hello. Bacha Madre. Majo Osei Aburu Katachi. Program na mo kan say mo fa mo number no to so na ye hu de bitimi de aboa wai wadaworoma. Momo number no is 0. Momo number no is 0345 404528. 0555 Masa mo fa mo number no to so 0555 404528. MCA. Omo fan to so temman na. On say omo krampa. Re watch amanfo. Ye tie nyina kra no. Ka nya asem bi kan kola ya asem ke wi ase pon. Cause abro bona no den. Papa. Okay. Hello. Yeah. And then you akore bole bena akore waye. Ano so ya asem foforo. Anya madam no on pese produce on akore si on yale. Ibo bo no so on be blackboard. Ma enti ye pe yo. Ana to o nye ba, ana to o ba si bia. O ba ka tan wa tra kola ru. Ana o ba o mo so do o nyina na ye tin tele di ma mo. So we do a ene na ye po mo ane. You don't withdraw and net. This is never going to say. And tell me, and net. If you go with them all, and I think my mini in the baby, you don't withdraw. Hello? Hello, what to make her? That's a program. I think too much. I ain't you. That's a station. Hello? But I station. Sompa TV, Sompa FM. Because it's station. Sompa TV. Sompa TV. Sompa TV. Okay, you know, mobile number there to Ghana. Yeah, you been Prince Asamoah na beba mumu number na good TV no so no Prince Asamoah. Mbacho. Hello. Yeah, good day. Majo Osei Aburu Katachi.
But there's some Atari that I said to us. Mane so kakra ma me wada roma. Atari, I think it's you. Okay. Unia no no ya momu kutetetetetepa. Unia ya dia ya ni ya ledo ya dia yan kasa. Anya Asem Ketua. So kone so jidwen so dia unia ni ya ledo ya o. Dintuwa nan kasa ne ya. Ni ya ledo ni bawa na wo ya de tsada nje ne bi na ba bonita. Na unia no no ya deso. Wense ka credit ni aboa na nyame so nam so na wasome ya ni bedanya ya. Ni ba cho no ma no na da screen so no. Number no the screen so no edi e beba ye Prince Asamoah Yemre Nipa wa bra oti ase enra me ya pi ene me ya pi kamempenesa na so eya That was the thing there. But was a Prince Asamoah ne beba Prince Asamoah Momo line no e 0555404528 edi e beba yeah no that screen so no and that screen so no hello brother in Pacho Moapum. Okay. Most of the name is graphic power. Okay. That near Jacno, a credit I will. Yakia, yes, Nadia Mehonia, by Yamia Domagena, let it be dinner, Martina Diabua. Yamen come hopa, Yamen Shramuna, Bakuma, or Pia Wabia, Yamen Shirano. Yeah, I don't see how. And this is how more or beat the dam when you capre. Or come up with that 10 city. Hello. Baby, I'm free. Hello, Timika. Baby, I'm free. Yeah. Okay. Hello. Baby, I'm free. Make a free Papa, you. Kwana sem na mo bo pa o. Ene me ma dane ma da im. Eyi o se. Yenti o. Au. Hello. Baby, I'm free. Hello. Mama, what to make a baby? I'm free. Hello. Yenti o. Acho ka fa tire Abuakwa. What's it say? Hello. Yenti o mama. Hello. Baby, I'm free with you, Papa. But make a coffee fantastic. Dampon. Oh. Let them around when you me 2 lens. They used to lens 5 years. Now, and if young kasa. They call me first person. That me know from my customer and young kasa kubuswa. Me go to me. Okay, Hello. Baby, I'm free with you. Mede Robert, the catastrophe body. Yenti o. Ofoju. Ye. Nyamere nukura nimni. Asem na ekoso na ayro ho. Papa. Ofoju. Ye. Good evening. Bato na pomo. Hello. Like no one yet clear. Mama, what you make? Hello. Oh. What you make? Hello, what you make? Like no one yet clear. Yeah, tell you what kind to come here. If I talk for them, talk. If I talk. Hello.
I make it. I saw call. Hello. Because of the trouble, funny problem. I go part down with a group of 1 month and you don't want it. Woman number, my friend. Also, bet me when the idea. 1 month, number, my friend. Producer, her number, no mammy, her number. You know, soon MPK. Hello? Hello? Jinaso ni MPK. O na aso betumi ahwe no no. Mr. Twane. Jinaso mi MPK. Wabi. Mr. Jinaso. Hello? Hello. Baby, I'm free udi. But of the Robert. Yentio. But of Catastrophe Body. Yentio. Aha. Uposi umpacho de kosi yo. Ayo ho na metibi ho. Miami basket wansu hunadi. Niguso mi twa enkan kwan nansen. Na asem na ayo ho. Mesumi de na ni na wo hwe. But mesahu we no mewra ho kese. Na mimi de ende nyame ni kwenu na doctor tin se ombe ba ko ahwe. So mo ye no hunu ade dia na mo aye de to so mi no. Na ayro ho ti yesre da do fomwa na se de mami di si kosu di ayro ho mewra ho bibiri but me ti bi ho se de mi kan ya mimi de no so nyame ko to mi hu ba na mewra ho nso ni se wra de ti ase. Hello? What's the bank? Hello? Baby, I'm free udi. Lady Robert. No, na free says here. Lady Robert. But I'm Tionka. Yentio. Hello? Yeah. Baby, I'm free udi. Good evening. The American show. The best for education. And on that, TV show, the two the bit me a show, then confused, and black out, and mess up, Yahweh, my way. Because you are there and I can't tell you, a bit near your movie. And I surround so, yes, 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 and then. Okay, there do kasa the challenge ne say omo mba TV so babra do so a omo say ni yade omtimi no. This is the time when so mbesa yade. Me hu so omo so aduru pa. Me ne ya adwene. Hello. Pato good evening. Ma jo so katachi. Me ba tefa ko ka me ka se fie bo aba. Yentio. Pato enumere so yerawo pa na abade ma mema ye ma adia asepo me akasa no kasa akoya mama kai nkwa play constituency we nfem bi na this way share tenia o mo blo woni trima mu asempa so progress ku be gai e kasa yi mo ni na e no operation na me go school a board no the same board ne pass na the board no so menwu na boy set tenia e wo pe woni mu a asama obeka akere wo no project school no untimi konto aso bi ene ni nyina me to no ma na ko yemi ti semi se nti e be bia ma e bia ni no e de si ana asase na adane na wrewo ene agi akana sama me ra bu pa. Hello. And I asked from some. The nation's anchor. And then me bra ko pa o. And then me to go and program we are the band. Na. Yapa branch and it because
say my winning here. Asem na ometi oya. Abreko pa. Babo na ye bo ne san so obetu anipa na oba fefefa wa wonu yi na akwati we ya yawo. Wa wotiwe wa kwati we ya yawo. Sa media yale nyina da o. Nye so ma ba na meka o. Bitwa na mu yi fra ni bia mpa ya mebo ni tin se urade. Sa me hyebere we bi fra fa kum me be ma anase kum firi wi ase. Me mpa hu. Igomi ni bia me firi se sa yale we be da me so me dunyame. Ona abo wonu se busuani bi obeka ne kwaso ya nyame na atua ne ka no wote no no nkon kra betum apira wo edi e besere omo guso from watemane ade ne yahunu number ne 0555 40 45 28 0555 40 45 28 omo nyina mo na aniema nkotote kakra numere na yitimfa bibi nyo omo kwan ya lucky hello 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 what you mean come mama good evening my juice mama number nkabubo bi mama 0355 40 4528 055 40 4528 That's no one 4528 Hwe TV no so enegusu on 0528 0355 40 4528 edi e beba e princess amwa 528 okay hello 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 baby afrefre udin papa hello what men kan I'm still going yenti o sẹ́mi o mẹ́rin síbi kàfé kọ́ ní kó pàṣọ. nọ́ọ̀kì. ẹni yẹn lẹ́dí ẹ̀ yàfa ọ̀fà ẹ̀ yàfa ọ̀hún àti ọ̀hún ìṣe bí wọ́n mẹ́rin òkú nǹkan ọmọ mẹ́rin ìlú yẹn lọ. ẹ̀ yẹn kó fọkàn pé fi ẹni tó kọjú kàkà nǹkan rẹ̀. nọ́ọ̀kì. hello. ẹ̀ program fẹ́nẹ́ bí ẹ̀ lórí àhùpá. Baya me ba ni nya me sa akura ne ya de ni kan ma me na akura ne de nda ga pa akura wo ni shi na entidi ni sene ya de okay hello anuti ya do afra no nyina besi ha na ya ka kire ya hwefo ene ya tiefo nyina se MC afọ no 0345 40 45 28 di beba eye princess Samoa yemu nipa wa bra wote ase enrada ene ene ye ba hwa nsemu a ye hia mienu ni nyina anye nsemu enika enye na no den hello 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 baby afrefre mama hello mama baby afrefre udi Sophie says mama yenti o Sophie says mama ya na omo be frɛ no yedi ka sɛ ofra twe hu free TV no ho mi ani nkomo eye ka titi a so also be kasa be sɛ tie ho dia na o mai brew hello hello okay ya fancy ya na ya ko computer so obedi emra sisia so want hey sewa me wacho me na no me bisa kwa so kwa brochu kwaku afei na me beko me nkata krani eh ani me ma connection man for den go for sika adwane no nya otu adidi musa no oh
Express Group adornment akwantu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan ko ye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra nso Omo Carnation First Light Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. For more Ahmad for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. Dial *426# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Okay, dear CNSC na ene awrehosem a eba no enya asem ketua kra anu nti yebesre se obi biada obetumi ahwe wo mu yade no eho na yeni ahwe o na yenkote adurobra ya habai anu nti na yesre omanfo ho mu buruhu ade no se medical ka ahwe so dwumadi kan tisa na ensoso enu anene no nkwanhia ye hia no na ewo se Abua Nipa anu nti ene ma no ko ba sa no kwaku nipa hiam yo yabada tiefu ase na na mahu se Sompa TV Sompa FM amanfo doyen na yabada atiefu ne ahwefo mu nyina ase especially yenwan go ha no mo pese mo bam nanso afidie no ya na akoye se amansan de diwo a wanti mama no number na de atodwa na okina obetimi afre megidi ese yebepon no ndu ti ye waha na ofosuo yebeda tiefo na ahwefo ase ahokeka na amanfo ati ne suo wo mu fie no fosuo kwa na se ye kura ya ti ne suo na mekan na obi kura se wo hu lumba ni suo da abrehu obi so hu ofosuo ni suo da obi so hu mani suo da na ni suo ne yate na yate na ni suo ne de ofosuo ye kasa kura no yentimi nkontrol ho nanso abadasa na wo mo fie de ofosuo betima ka se obi kura se nkafe ne wabie na aduan so anka wo TV no na wo didi o che sa se mu akata na aduan so wantimi na wantimi no obi amanfo busa se na wiase be kura ni ede na kura waye wona ne maame kwaku uni baby amadwene ko koduru baby na so ahwe yi bo nyankopon so na nso fosuo asemu fosuo ahwe yi a wano be pa se papa no ma ye dey na mnem papa no aya de na ntiase ade na mdima ma no mba muza eduro bi anyame no yen ya so no so dada yedimi muza no question ize ye tuwa ni school fees wo ya ni ntimi ntua wo papa ntua ma ndu nko no ka da ade na school fees ntua ma ana ya sa me ga ntua it is one na boya ba wi ase ade na tra bi ade bi ase yesu me question de me obi buza no ba akra we nko aho de me obi buza no e wo so yi ma no bible me bi ko so odifo na aba Kristo njo se urade me ne ubebo nkru na me se nkru na yeda ne yala ubedi medifo nenso ezese me buza wala because ade na we no o se na anda na abonefo kura ton isi wonyie
na nkontombofo ne nantididwafo omuhunu o mabrabo so na mede awurade gani makoma ndi adai ede endia wonde asem na ase di ya otomre bi anyame mum ya nya ne transa o ye papa we need to ask him some questions no ma ye muaye ebi ode me fada yesuma ma ne ate ye ho ase kakra yes e koso yese ya ye nyina ebedwane yasan yo because ye ne hu ne da ye de gidie mu ana ye ne te ana ye ne te isania bi wo aye ye ne nte ase esa akura ba na sebe ta frache ode ne ho agya suma ya na abosoma ko meka atense ofie fo beso mu yesi ko mbegugu se de apura no a prevent enti wa ya ni tuya wa yewu aba wo na se bibi se ba pa na se wotena se hwa ma na betu azugo no me ya wa wo se ma mofra no kwa no mra wo nchen yenum se na hini ye yom dia na hini ye kata akura ye ni no wateno wa no ha me dia hini ya gata na ni a etomre bi ya ne mu ya enti aboa ma wona enim Kristo ne de yaw e ma ye kura Kristo fo mke kan se ndi kire ma ya na ye wura ho ti ye besire nyame wote suru amsire na o ma etro bi o me na nimra ye ho zo kakra na de bi o me yewunu ne pumasi bi ne na kwan ne nkonko yanim na ya ni nyina be wie gidie na ya na yeso ye ni no wa ba ha ban da ho edi enya sise na se wo so ampe ba bi amfa o mfiu eno na o kire ma na ya koye bonsamsem no wono agba ha bozi didua na bafa na ha ban sa yade ukika ha ban bom so etimi pam honhom bi ukika bom etimi ti yade bi ukika bom etimi eyi obi frem amaniem na enso o kire nipa na o nyezi azo no so ye bosomsem na ebibifo na asa create ni sa ene yetim ni ye bre na sa mre nyame obeza firi soro ho na ozari yade abezo ani izo ajre ni obi jira no ehon so na wo kwa asofu ni ntimi mfa nso so ndi no wo se wo kokomfo na wo komodia ho na waka ne se ya ye da nyame asema ne ofri o so oba 1 minute pe se wan ti ni ye dia wo se 1 minute so 1 na pe na ni beti se ekren enti asira so ye nya atwa no wo ma ne nya sa ne kebebo na bazo ma wi ase afro no na ngoye kren wo benu no so ofre me mpade ya ni biraba na obi aheda betwam simple ba be se aboro no ndi de ewure hye ni mu inimse awrade nso bebua no na ye frɛ no a ɔhwɛ no mo ma ya yawo no okay LT mobile number no 0345404528 edi e baba Prince Asamoah ene gu TV no so no na yemfa moa won ya na 0555 5 ne miensa okay na 40 okay 45 okay 28 okay na 20 ni ya 5 miensa so sa ansa no 40 45 28 8 edini ya Prince Asamoah maami ne ne bai se wo dai mu bi na se wo hu si do mu si te ho na se dia koda ibo nani no a ya men no kura ni ne abrako na asefem maami no se ka media ne kura de ka se wi o ya na abra ne ye ndo so na te se ye se kala be ozi esum ozi sum tu ba ozi de ya te se chese wo hu chemu a on fa mana de se ni ofili na wo fili bi na wono ne jani sunu tuye yale na ba go buza zale katwani bi na wawe sele teacher ni ke bi teacher ni no aye anyi pam ya sana bro pa no ni ebi o ni se si o so didi agona na ni bresema yesere bi ma ni vie na ngwa experience wo ya sana ya na de mi di abone ba obi kwa fresh baby a teacher ni ne de no wo sha asam ne ye kan ne se dos obi a baby a ne point wo pa o obi so point pa se teacher ni no ade a wo ye no hwe edu me bia ya sa na tete o teacher fo ni bi ni nkura ho abotre o he nkura nketenkete edom go school yi wo nyame ampata na ko hye teacher ni ba o ni sympathy ade ayo na ye be sere on se wo anka se edu me bia wo fi o de edu me bia kata ni be 5 minutes re ade ni ehu akola yi ne maame problem mo fam na maame ne kan se bi wo se obi a menim wiase ma hu wiase pen na esuma duru me ena wiase ekosai na I don't know but so san ko hu no ma bi kaka na yen hwa akoda yi enti akoda yi betra wo se nyame amfa fi a akoda wo hwe wo betra wo ma esuma duru ni za kopim tam obefri wiase yaw akoda asema no ne awrade nkasa o awrade nkasa wo sa asem mu na no odin ne ye ho nto yen ene ye tiefo ne yahwefo ho nto na amafo da wo na amafo ho kire wo mo papa wo fie ofosuo ede na kwe waye ti akure wo de hwe o ye sese obi ye baifo no osua no wo ye wa yaw da ben na de wo ye wo obanyini pa wu ene kwa nyame apatako wo sa de akogya obi etu wo hwe wiase oba ya ede friend say de unya bi da ebi na dum akure nti ye hwe sa akure ni age ti ye betima chewa makure sa da ben ye wiase wo wiase da
Okay, yanko edusa heba na yanko peni nupa no bi emfantu ku kwase na edusa heba se menka ncho yisisi yade bema empaso agoro no entimi koyi arthritis no ha pa menstrual pain no honam nyina eyo ya edusa heba se fabra na soye na anu yi no ewo ne ho edusa heba se yade bibre biada obetuma tu ase na wo de amaw efiri se wo ba wo mam ha ne fa ko ne din akeka akoduro no wasa o manfo yade pa sa na edusa heba se menkan emfa enchero na wo se kumase ya no mazin makru gold filling station ho na obihu no sa na akọ ni mantan krupo mu enkranya La Paz one Las Palmas no na eben ho pa sa choba no New Town so ukusunyane a ene susu good ene di ehwe ni mu PFA pharmacy Freddy Men's Ozone Coastal pharmacy Colinac Misty and Danny Heba eno so okwa Dusan Heba ni nupa no ubenya biato na wo de atu uyade ase yemfra Dusan wa homa wi so 0500 110 115 0500 110 Edusa Heba ena ye krono Kitima Heba Center Kitima Heba Center say infections pa Kitima stomach ulcer Kitima hypertension Kitima ye we live an one kan Kitima stroke na agye wato from Kitima pressure no high bene bema nkwamwa no a wode ne ebada no enye untumi wonto ma me bedi fibroid no how pa prostate no aye kese am adwo so tentem Kitima eno tina kitima ase men kan kire se ade bi efre no yade fabra na so ye no fa bibiduro entu ase emfa emma wo abu akwa wo ne twere bu akwa bi suku no ena edi ehwe ni mu ye fre kitima wa homa wi so 0246914717 0246914717 Kitima Heba Center ye kopia se leko otwitwa bi bobobi na enigye ba ye twitwa bi sa ena abrahwo ba so ye twitwa bi ye Kitima Heba piase leko ena mekamfo na media ma ye komra obi gina homa no so opese oni ye kasa sisia hello baby afrefre udi katachie therefore, okay. Medical frey, Nana said, Mekasano. Not wanting ye, no abofana, Yanku Pada Roma, and it does all. A year how one quad and 4 anu yo, how dear. How many pie who anu yo? Na beer anu ye na way in a baby. Kisunti abofana ni bi hu okay. Na ayewo hu ani o na yebo chira kwa wa hia yibi hu wo. Na chira kwan e wo kode. Kode haye. Le pato se kode haye. Kode ofenso kode. Amen. Kode ofenso kwa so kode. Yo. Aduru nchiri muwa. Anu ti panipa ye beda ase pa wate. Hello. Metie o. Ofonso bema kasa na me seda ntini ye. Anya ye bedi komo off air na ye hu akwan ye befa so na yaresa so aye nyame made awate. Me pa cho abofra na emwa na hanani. Okay. See emwa na hanani na ni da so. Mate. Na obi die chese. Mate. Nyanko Pada Roma. Ni no ohuna de. Awro ni suru ina to bi twa. Yeda asipa no ke ye ko piase le ko ni bie na piase le ko no omanfo twitwa bi omobobo bi na aponto ni abadi to ni nyina aye piase le ko no habaduro na ewom no nti na mamu ye de paabo ahodo nyina no ye ko na ye ko twa 1 to 2 to ye piase le ko na ne doduo mu a wo pe atom bi na so ateso mfa so Don Peace Ventures wo oboase ho na piase le ko no ubitumi enya ne dodo Food and Drug Authority the stamp price so woton bebrebe na empo wagi atum si betumi anom no Ghana member ye fie priase le call for wa homa we so 0557758431 0557758431 eye piase le call Tabita Clinic wo frew Tabita si enanwere me kan kire o se
say your diabetes prostate infections ko ade a ene to adwem or wadru pa abibiduro so ene ode sasa ya de ya de bibire bia de free trinua no kosu na ase no tabita clinic na meka from the amount abibiduro so no de di ne dwuma ekwan abefa so obedidie wo be kire wo laboratory ne mfidi ahodo pi massage di nyina no eno so owo ho akande pa saa no se he home service ne nyina no se opese obeboa wo ofie so a owo saa akonya no de amount uku adaya wada bia no prostate scan no free koi na eko miemia onchire wom ho kumasi ahojo da Bansindi Junction eho na Tabita Clinic wo Accra sunwane takura de takwa obehu Tabita Clinic o se anopa no nso ekosi anwumere no nan adwada kosi ni fiada ene obie na ne clinic no ana se ne azubiti no edema ayarefo no betu on yade asem 0260196219 0260196219 Tabita Clinic ena me kanfo na me dia ma orofo nya bia ni bia hu da bia hu enye bia eni bia de no an club eno nti yenkotwitwa club bia eni bi bobobi twitwa bi na nyoma enkonkai enfama no ani kura entumenye aponto ni abadi nto ni ayuyori nyina eye club bia ye wo last size yo adantemu medium no so ho ene yo can one so ho ya na ehu ani kapa ubedi dia eye club bia twitwa bi no anum entumi entepa club bia no manfo agi atum Ghana memha si ye ka bia de a eye club bia uni fiadu mwatwefo asem koso oba pay for club bia utumi num bibia eno ane club eno ti yemusa womo omo la sayi na fe dwumadie no yenko famla na wiye ene yebe kontem papa so de betumi aye ene yayo no efi se awreho na droso 9:45 awreho no adroso papa shi oh we so cry awreho semu ko de obehu ade a konkon kopemade no so ya asem eno so ya asem pa so ya asem ndoki na ye ni won antwetwem kombo maame na so di no de say acha amakwa atima acha ama se si ade asem na aka kire wi asem anyina eme ka kire wi asem anyina se yankopon hira obi bia misre se do obi bia wa eyi dia aka na koma misre se awrade baby a oyi scan afi bia yankopon enhye na namu misre se awrade mfa moso mfa omoso ema me bɛn nani entimi hu na de na de mfa ho kan na de sua enso dadi e ba ni de ni ne hia me kese fise mi de mi se yankopon me ban de na enche ye me de ende me hu se ache timi de nyankopon a me som no na me hwe no se bibi biara be de ebe ko yi ono ne mani da so na asafo kada che bibi aboko kasa kase anya boko ane na anya boko nyaboko na nasafo se nyaboko sa ani aye boko nyaboko ko date mi ma nsi kwa kisu ya pepa kakra o se nyaboko sa na ne mpre no so wo gidie pa se woni no obehu ade oh unim nyomto nyombe pa na ape and yo depa Osei nyamenyoma yo depa Uye mami meja ejapa tumira uye mami denyina uye mami meja ejapa tumira uye mami denyina uye mami meja ejapa tumira uye mami
denina unyamina no dia ku anwa no dia ba sheban kuma nenifa boni birin kamida unyamina no dia ku anwa no dia ba oya difeni efibia so boni birin kamida. Oh. Te japa beli ya mawate. Beli ya mawate. Obi huwa di bi wate. Ti ya oda bompa ye kama pa. Ai bompa. Ya me be ye wate. Yo. Die na ka kira omo eyi bi di aboa o. Ye me ka kira omo se na me enhira omo. Omo iska omo na me enhira omo na ya hope dan so bia. I'm first guys not only how no influence. This said the any deity bia stable obey bia oh the best in the bia Namin Silano Namin into Nankwana Man Kwanya Wadi on fast guys so anyhow bia a dance influence. Oh you see me. Amen. Obapa Daddy. Yeah cool. And then no pass. Mabe jaya wala ko. Pen so de ya bedu. Da mu nyina amase. Se ye baaye. Mo jaye mu. Fi se wo ko ba bia. Ye pam wo se de wo de. Wunye nipa. Fi se ye ko ba bia o ma nhwe ye ni mu. Fi ye de ha ye baaye mo nyie mu eno anko a ene ye baaye a Daddy Asamoah abehu ya ye ho ye ne mobo me ba me pa me bo kire brade se brade me sro aha me ko de papa me nya me enyimi e mama tamfo nsire me ma ba bia me ko no e ma ye mpam me nkase me nko me ne me ba ye ni hu na de ntie nka nipa ho me pa me bo se brade ma wo favor no enko ba me ne me be ni e kwa o ma mpam ye said the Kobe a Omunche Yanim Kulampona, a more busa ya no asem, Timida Minyan Copon ase. And I baby, I may call Miss Offens Yankopon in Shilano. Fi said that the Yale by one may chop money me be bia. Tis one new one I may quite solia. Now that Nama am more bo. Fi said me ya by a chena me mention. Now we were 2 years, we were a. She then a mania 37. Yankopon share me papa Dr. Bishop Opi. So one pound me. Say me ba one pound me nkase me nko. Wonu e na me chop money. Wode mame se woni wope. Na me kwa na me ra ho. Say me hwe say na me timi koye adwuma na me na obi. Na me a me timi ye adwuma. Eye na enne age se mesele. Ana age se obi e na yi mame no. Na se me to na me ka na me kwa asole a na me di mayi nyina ma Nyankopon ti me kwa asole na mama mani agi so bi ka se me dede kola nye de nipa ne ka na me de me hwe fi se me kotena fi ana aye ma wura nti me kwa asole de ma mi mama ni je me hwe de asi se mani afrent no me nka nipa ho ti me da Nyankopon ase me da mo ase Nyankopon hyira mo se ye ba ye mo ampam ye mo anyi ye mu Yankopon na me da na se me da mo so Yankopon nti obi bia ba bi obi bia le is careful awurade nhye na awurade ma sa ha we ya to me ni be awurade ba bi nko omo so da enfiri wo mo so so bonefo hye se de omo bo ye ne se bi be ko omo ma na omo busu ya so da mesire twede ampo Yankopon se sa ha we ya me ne me ba ko mu awurade maybe nko mo so me se awurade ma me ba panyina wo ko school awurade ma bi sa enso me ne me be ye awurade ma me be nya esa ma bi nko me ba panyina ne so da mpa ya me boss na awurade Nyankopon se me sire no awurade ma ne nso ya me da mo ase Nyankopon enhyila mo. Okay, nana safo nani adamfo bi a obechi ana. I'm just a foolina. Okay. I am just a telephone out of foolina. Okay.
Okay, akɔniasa so aha. Ɛna yɛde Asem Mpe Nipa dwumadie no ebisie. Awreho sɛm no dɔɔso. Ɛno nti Oforisuo Aboagye me ne mapamfo. Yakra no yɛkɔ long time.